Nuntina na Krobea Asante ya danswa wani mfefo nyina mu ampa benimfo kan yampa se wototo akotire pompene so mo woni premier tentene ya pekura wano no brode enye peda na na sa wotina se ya no otumfo opemso otikokko so twepini okasa no ma totu ontoma sa sese wotieo na Krobea am fire kajagum na yetieo Dumienu abo adishimema yemamu nyina ha braso se Asem Beba Dabi kasiye sinkonwa na yede ebesum OTEC 102.9 FM so na nsem yede bananuanom edoso nya obetie mu bi enie abetodwa se odwodi chem okaso a abrantie bi wonya mfirichia na dia sans o chese wono agine nkwafiri nsem na akwan ya ofa so gie ne nkwafiri ne nti oyesa busia ote a ohumedwirewu na yabeto aso ewo boko ahensem ho menteme ho ase ama ne mu so wo honom no se breka sei enipa mienu nso ato nanan won se do aka ho bi ama won a wafiri mu no adudu enkron Framantemu ni Krobea conference boy ene beto odwa se abrantie bi akohri akoto lower voter ni mu na sesutade voter ne febua akoto mafiri mu sa brempanifo hu ni din akirekire mu nyima hodo potia esi wo honom na Bishop Elijah Salifu Amwako ya bosumi etwa mu ne ba wokotu ka akofa nkwanhia kase ba ye na sem na court na den ena court oka yebekwa abuakwa na abuakwa na abetodwa se carpenter ni bi we na dwuma kama baba wa bi awo ne sika nam so ama carpenter ni no afrim se si ye ne ba ebekọ na emu kiremu ina dia brem sam de PK nem ho ani aboa no se awia premto breka se Asem Dabi kase yes nkonwa ye de ebe somo ne yes nkonwa se ya na enwuma bi na so yasne ye na perfect series books ase na dama no tintim nwa de ebe dwa so ne oka nyina ne se akodan free GHS ekwa akosi junior high senior high afi crèche primary nyina wona tintim numa adiama wonum English language ewo honom award our people history of Ghana RME computing creative arts science and maths numeracy language and literacy coloring and writing nyina no wonum edibi abedwa so waba mane some yesuku na person printing mock exams terminal exams and midterm exams imamwa obesiesi ne kama na school phone kra besuan wonum etia bobil edinkuno so ahodo a ochire mu hu akira kwan e Kumasi aputuja oben station and cancel dance man first stop wa homa no nie 0243 299 938 and 0540 755 465 Go TV nie wo so maba no mo so manfo so pa na mom omo kai omafo pankron ne mfafremu se no mu yensiesie adwuma e wo mpotem ho no mom enti sabre o che pankron ne mfafremu na bia Go TV no atekwa tietietie se rescan decoder no se o scan biewa bibia ba adwuma ama ho so aba wo hyese nkai boy wo na Go TV no mu use Go TV pankron no nko a akoba se ho akire na wo ye na nye yi a wo se udila no a obebo ma ono frɛ no ana se Kumasi mo no mo na bibia enkoye Go TV was say love it Vaitamo kinenso ya no ne abusua wei ane ne obo manga na yima wo bia nom ano ne wei na wo yade mpo na akwaya de sabe adokotafo be ka to se kopa bi ne nom sansa wunya bi no no bibia koso yie wo nipadue no mu emfinhia do no mbepie mu manga na yimu yente won ho asem bi a enuoma mo de badwa manso so eho te wonom wo soya milk drink no ewo honom vitamin choco we Ghana cocoa pa na dia ye saa na vitamin banana wo honom strawberry ni bi nie na enuanunu ahodo nso na ahyemu ma calcium wom omega 3 6 na ahyemu ma emofranya bi no no ma emom nyini fe bie wadwene ma de bia wo sua no bibia kwaso edi ma wo mo enti vitamin kanonua no se wunya bi na wonom ye dia na wo ma na aboto akope bi sanse wunya bi na de gu mi na se a bibia ehye eye vitamin no ana ye kan for da mama wie ebusia nwe da mbadamase ase yede Asem Beba Dabi kase esomo enyan ma dikase ebrem na se nka se dem Facebook live ne se OTEC 102.9 FM so OTEC 102.9 FM so kwame direct adam odi atum emostei boni chidom papilo ha bo chidom jabata ban so atan nemo nyanu mi dikase ebrem eye me kwame agene buaten professor kokoto na afi abrewaba Kofi Chumasi ensem no enchiremu nie Asem Beba Dabi yedi chirem ewo kasoa na abusia kasoa na betodwa sa abrantie benye mfrinhia no aduasa enson wajaza abrantie we Ivory Coast ni abetra Ghana ene obo ne branka kranka kran di nya ye Vincent Kofi
na ochema akwahu Vincent Kofi amu e Kaswa Crispo City ya ochema Star Oil omo filling station bi wo ho ma filling station achi aloko hu ye se abranchen afrim eda hodmo na ba no se mpotem amanfo timpotem wo ye nhwemu hu bebi abranchen ni front wo hyase ye nhwemu a na ko hu se ne phone da no nchen na phone so hu se na ma bi wo so a wa store ne se en girlfriend no nto mo fra bayiwa no ema omni abandi nkomo ni gina no kirem abayiwa no ba bebi abranchen afrim a oda no eni omo tutu abayiwa no kirem se wo no kra ne kanchema ni abranchen no ne netie na ochema na nsen ya na jacket ma kagin agro bi ko so ko wi ase bosimi wi abayiwa no ya ba no odi to abranche nim se abranche se de afafro wo se abran hu kan no te sa de na pen dem de ne pram se eh wo afafro se mi friend request na ba be bra na pa bia kofie na entrance na ja yenya bibi kakra bia so afafro wo se no ba sa na abranche ne pie firifie so beba so ma wo hu ne kira kwa bio enso ko hu ya to ko hu se abranche no amu eda honom no na obi e ko ho ne central focus no ba mane se omu susu se abranche no enu medru na nyema bi hu no ho no na no ba mane se nyinsen no abaya ne tu abranche no ena man dia ometie epie free nei okofa bibi num ya enam so ama abranche no afri mu na esa abranche no beto gidi ni se ne gia so wonyem nyisen hunti no wa kwafa duranum afrim isi aka se do kiremu a abambofo abamu a bakota se mu no dia ko ayasa bia o kire se okopapa mu no no ade cropot ye nam so ema abranche no afrimu se ye drone no ye man wuye ana se enya drone ku no kiremu a ena be mo hunu ne nti abranche no mom omanfo bi etim potem body omususu se enyin se no abaya ndi tu nanim no nam so ma abaya no anasa abranche no ko ye kono dry sabre wa frim wekoso de kire na omiye hwemu ni wi a nye baba bia no ya matiefo ate tiefo beka ya America krani boko ene ne fafrem enya sanketoa ahensem ho mentime ho asiam manimu so amani padodo na na eto na nanom won se do na ntokwa we da ho ache yie paanye ne ebrebe atwam won ke bete ne ya confirm sa ebredi afiri ho ya hensem ho mentime ho ase na amani muso ho no mo a enam so mani padodo na eto na nanom won se do na foforo kra ba mienu we no omu kiremu a ba kon wo ye mampurusini de oka ho no ono ofiri Togo na naja ana wo boko ana wonya ne ntia sa ne papa ho mfa no enti wo ba isen ko ba behwe papa no na bibia kwasue de ama no na setenam enum ena fofie anto ata no wadware abamo papa no to anananom won sie do eno ne ka ho bi ena woni ni nuama mprusi ni wo moteka mu ya papa no amu ka ho bi a wode woni akire Togo FM na enum no manhunu ba bi a etubra ni free ya sane digu won so wo hyen ni mu ase bire kasa idie sa nipa mienu yi wonom ato nananom won sie do aka papa na no no wu dada ya wode no ekro no ho a akoya werehosem won potem ho no manya asem ketwa eno aka ho bi ma sa bire kasa idie ahemsem ho mentime ho ase amani muso wo boko ne mfafiri mu no enipa enam so ama wato nananom won sie do edudu nkono na ntin ya wonom mo maprapre mu odin dodo na so ayeresabia wo pre wonom enkwa ye bo hwidie ni akyerem ewo ebuakwa ne mfafiri mabusua esema ba no enye de kra ne sentia ne se okyeremu a abrantie bi e dua dwumfo carpenter ne na dwuma kama te ho a omo kyese abrantie ne hu ni asem na ena beto dwa se sa abrantie oba bi odi ne ti oba no di ne wu yes sie ka sa abrantie no e front one tinti mu ne kwa homa no so ne abrantie ne ne mpon owura Joseph Echampon do na bonu mrane IK na sa IK Echampon no frɛ no wa homa no so ye ko na di nkomo na asem nkyeremu no wodi amaye open OTEC FM so ne wi apram te breka se so ya mo ha ya we die ye sha se na mo hyeden pa ye da mo se OTEC FM ya tie nie ye musa se unye ne di ni se na die na ato no wini aro ni di Kofi Anchi dodo na do bia ni mu no di Kofi Anchi na be na kakra ni na owale ayo ba ho ade eye ne yire no a woni na wo memu miensa na oba no misunderstanding to kwanto pasa nti yesiesi awale ne ntamu a emaka nti e adwe se ene yenkosia na se bia sa awale no na ntimi maso a ebeja awale no na omatena obi atena ne baabi dikoyero eti owura Champo ye musa se sisi aye ka sei unia na de pote ebe ya tese wa frim no kre no frim nso a de na ye si ya o frim
no krese me nua na firi mu kire se enro anopa be no nkru ni mu ho no mo no ana okra na nkra so wo ko ba bia ba se e ba asa no na oba no mom de owo fie a one be ma ni mom ahan a omutim enti be ma ni firi fie almost be na wochi eko na wochi mienu no oba ni fie be ma na o trete no wo fon so but e ba asa no mimi kura no na mimi ka kire ni se kofi enko fie ho na the problem about because oba no otimi be ma no Asem Beba Dabi wone ne ko enti ya wudi e ba ye me kura mi wo kroma na ye frɛ me se ade ya ye so wo oba ne be ma ne bomu eko wo mo ho sekan wo ho enti ye kwa de ya anti de si ye de ti ya se ye do ba ko gu hospital to mo frɛ me kwansi na anche bia ani ye wu se oba ne bomu no ene be ma ne sekan wo na wo no we pra ti de mu ya say me do hospital de ma say me nua ne yam ene ne nsoro ne na se ko nyina wo de se kana awo ne yam ama me nua no ato na nanu mo nsia wadama omuti fa poti omuti abuafa akoma ayi abakomadi yemusa se ebrebe na semisiye pacho ebrebe o se brebe na semisiye na semisiye ya onye ni film da be no film ewuo ni ho asem na se case no sikan wo ya o ka ho asem yi ebe si anu adana na semisiye anu asabre se ya ana case ni siye minim so ho oba no nso bia okọ oba no nso ni prem ti sei okay eba sa no na bushani bia ni oba me enti me ana me ji bibi gina ye wa bu akwa molo hospital ho enti molo hospital ho no me koye du bibia na me de amuru nti omo de amuru ni ma me no na abo anwumre be 8:30 na me de call mo kire ti me de call mo kire no si adi ni ye na adwe se ade asa enti enne tu ni me ka sei me wa amuru no ho mo kire ho no ma ye hwa ye ho adwuma si adi ni no so no owo bu akwa police station wonya me du enti oba no de ye nko ho okay yemusa oba ya ye kana semi ne ho abakwasem kakra te sei ni din di sei wonya mfie sei oh all the business asantoa but who ni age ya 29 to 30 mu wode age no ana ona onya nso wonya mfie sei me nua no was 35 years yani tie se oye duadwumfo carpenter ni wonpotem mo oye adwuma pa ya obetumi aka onya ni sini ma kakra kire but I say obetumi aka no wasem kakra kire oh me nua ne de woye adwuma pa ani adwuma woye de obanyini ese oninya si e ka kiro me ye adwuma na mi wodi mo kuma se a woni me ka sai obi oye furniture bia ni maike furniture enti me dua no so wo be fa ma adwuma no a woye adwuma wo abua kwa udu tuma filling station ho a wokọ enkawe kwa no so woye nkodwa pa me nua ni hu ni asem onye basa e wonye ma bi adwuma so fe pa woye kura cha me de no problem we ato ne saa be say siem say omo mpotem on menye de ombe hu bibi ate bibi da asem sie no ada na asem sie e beto dwa so mo wo mo se kan nam so ma ohua na free mo no omo se de pote pa ne course no obie no hankini obetumi apata wo mo oh ye ko wa mo wo fie ho oba baako be ma baako so wo ho be ma no kra de ono na kire se ono ne pe dan ne ma menua wo mantem wo ena oba baako so no onso ne be ma ne oba ne mienu na nti ba sa no omo fa oba ni momu tie enti mimi nua ndi omu jane ho enti oba no de pe abobo ya ragya ni bi no ode ne tu mu a ode ne ba hospital enti omo ho ne de omo ya dance for ho sabre enkwada mi ensam wo mu no omo we de sie omanim ana omate e ba sa no opanyini padawro ma se de mani asi abre asi afa no e ka se mani akọhwe nkwada no e kira kwan a opanyini da bi ntimi hu wo mo ba bi omo ko fie ntwe wa firi mu yi omame opapa na busuafo we omu so ate asem yi me papa de wawu me ni firi one mother one father me ma me te ase na busuafo so na me papa nua so se me ka say omu wa bu akwa police station wa omu chesi adini no se de be ya omu betu na mo so abeka me ho omo kire wo wow ora ko fie ntwi e de ye mabusie nyina hyeden na OTEC FM adawa so bre no adaje
say because we the chire na ensem de be free ma ba bia de posifo be kan de abusua be ka bio no ya ma etiefo ate na meja okra se oba no so wo hen sisi a pa cho se wo hen sisi a oba no wo Sintraso hospital ho ina so nso e wo ayasa bia ho meja ya hwe sana no mo ka se ne mo je pramba me de me ka se me di mani ahu oba na me boa ade mimi ni mu ni se entokwa wo hoyi ye nipa ba akofo na eko eye oba na wale sem no so no unkoji awale sem no so no ye koya ne se me de minimu kakra ne se eye oba no ene ba ma bi tu anamon me minimu ni nyina bibia wo me nsam ama me nua ne kokai ama busua nyina sia ka to oba ne se wontwe ne wo firi ba ma ne nkyai oba ne se da ontwe ne ho na me nua no wo bia na se ko jange na chiridie ope na ade enti ene okpatra nti enye ade fufuro bi o eye ba ma oba ne ni tu anamon eho to kwano no ene bia ba wie sa ya me nua na wu a oda fom no ni tu anamon a omu ton ade omu didwa anana muntu be ho asem na wo ken no ye kasa na mo tu a die minimu ni se eye be ma no oba tu anamon a se wo ye ti asefo na sabi ha ye ntimi nka asem ni nyina nto abonche wo ti ase se obi ni obi etu anamon wo hye ne dem etu anamon de wuri ma de kro evidence picture nyina ekuta mi nua ne kire se oba na ko be ma no so kra no meni na kasa e mo no ni nkobo dia oni ma bi no ye ni nyina no metimi de ato abonche enti enye entokon nu kawo eye be ma oba ni mo tu anamon ma mi na so ka ya na me se be mo pe ire odo no buru so ene ho pa oba na ko wi mi nua no ko ni sa yo enti yes ka se o mo ko bi sanete ya she wo no bi asem no so a kire yi pa sanete minnim ni nyina bibia wo me ho ana mi ameka dai mi nua na anye bia minnim because of say senior many abure papa kire se eya nie se understand the plan na ba mo ntem na mo kasa na ntokwa ba da bi o eye ema oba no na tu na mo woni be ma no kro so mimi ni na kasa a mi nua ni gira ho bi ya dance ya recording ni nyina mi nua ni ndim bibia enti abusua ni kwasi ya no abusua tu oba no fo se enti bi ko so ba wale fo enti mi ni edia e kasa ti hu ho eto yani ko fi ni mi ni mo no okoto se efiri teja sa no ofre me ai asantu woni boy ni na di nkomo mi ya no ofre boy na no asantu a number busy ofre boy na ofre asantu a number busy ani ya no ko hu no fie cause no ba ni se be ma ba fie unexpected enti ko hu ya no ani kura ko so no e na di san ko fa ne ba ye wo sa o ma ye no nie yo ora ko fi ora IK da se pa de be koso bia ye be hwe na amanfo nso atemu nkiremu na emu mrasem bia ne ahwe se bibia mu beda ho fan wadama abusia for de tie no nken ora IK champion ni nua ni mpon na sabro kire se oba bi adi na wu a se wono nso etu ho anamo no nti ye be de kire na de be si bia de mu nkiremu abremu ye to ansem no so na atiefo bekaya ahini meboso me ye besini ko ye ya ne da na to so dum yenu islegon na nya asem ketwa sofopon Elijah Salifu amwakon ne ba kwada ketwa wonya mfinhia dunsia kotu ka enya asem ketwa dam so bi ma ka no konya nkwanhia ma mienu to ananom won sia do jato mu mo hye koya rehosem pa na enya asem ketwa won kran pumpuni mantam ne mu na eno ka ho bi ma Bishop Elijah Salifu ono okodia posifo nsem ne yere ka ho bi na baba wa Linda Bonsu Bempa ono nso so na oka ho bi no mo posifo nsem bua ma nhwemu ahodro atimi akoso na asem na kopiem wa Accra Circuit Court ho na mpanyifo atena se adwedwe na senie no mu na opanyini ye kire se nhwehwemu ahodo bi wo hono mo a wo se court no ye no mu hono bi mo di asem no ebeto na bibia atumi akoso yie ma senie no kure pepepe yo ene atentrene adadie na enumu na Bishop ono ne lawyer obegina mu de ma omo no akire mu a abofra wo kotu ka no Erad amwakon ne mfonyini nam tintan fidie ne so amafo twene sere ne abasa abofra ne nsusu a ya wonya mfinhya dunwotwe enti die ntina ne mfonyi wa abonten a eno ene nam abonten sa eka ho bi Emma Samuel Bright akwa wono eye trial judge a wotena dwamuo no akire se
omo senior wodie no enya kwada keto na asem na wo manim enti si abofra ne mfonyini na abonten a omo entimi nya hu bibia se de abusua no hwehwe se nka court nhye na obi a woda abofra ne mfoni beto abonten no omo nyi emfa mfiri ho no no na judge no eche mu se akra na asem no manim no mo juvenile court no ehwe nkwala asem kanti bra omo beka abofra na asem wo ho no na awofo na kwa akoye official complaint na wo ho no na de no so do beka fa ho no waka e de afa ho ti se bra ka sai de court ahye se November bosme wom ya ne da etoso edumiensa wono besa tena asem no so wono mahwe ba bi omo de beto na asundwe ene atentere ne ebede de na ni nyina mu na wo ama papa yi one ne yere ene obalenda ya wo ka ho no wo ma mombe ne sika da wontire so ye 50,000 Ghana cedis ene wo ma hye November bosme etoso edumiensa wono besa tena se ne hwe ba bia bode susuan ede bode hono no ebefa abusia yedi ensanu besi ha namo asema be kase aha ane yedi esie yeda wina se utie ye Krobea no ne Asante betan Asante ne ensam na kase pa ano de brensem for opinion of John entry bosia kon sanso na papilo bo echidom kwame direct de ko Facebook live ne so en jataba na dama chichi fili fruma e de ema nya no mienu esi nkonwa e de ensem ye besom medi ene kwame ageni boaten professor kokoto anafi abrewaba kofi chumesi apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, one my way, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and one meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Mox Mixer, one nominal, two malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratweyatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my, go to be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. At 2 more dear. Jai. No, dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne ban combine soa. Or nina be English nom and maths nom. Me say books to be anywhere. Perfect series. Any be na GS. Any naka. And so I'm approver. Into your battle pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students who na and look dear. What tape one to say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master kuswa. A here wamamua. At to phone call put to a station wa. And crying down so mine. First up. And your mama beer. Your tunto books beer. From 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus Mixer. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixer. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, we Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus Mixer. My dear Grady Pa Pavi Plus Mox. And Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo. And Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. At 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixer. Mapo drama. FDRG a Jordan Kratweyatu. Number one.
Ghana for Medindi Dr. Ima, if free bra MPP bar bam, Wetimia Tretre Yapumudin Sheshe, any ones and some Ediama Ghana for or PPP num. Wait, say, we see Ayar Sabia Bibri wo in Kras, ambulance a hodro, zip line, abe for Panya or Fasuchi Chinru, I'm a doctor for Hawaii. I'm poor Dr. Ima, ye frame Jane, ye nursing, and ye no kwa, ye den pipi abayase, or map Mudia Jumai and a hiasem. I feel beer was sharp Mudia Jumanukina, Sika or the bongo brand young when you more fibia 20%. I bear from Fidia dear Juman so, ye nyadia one and what it say a nurse if will be breed. Ye many crowns when they say, was also the Sika, the man nurse for awarding to Tianua Fama woman. I are resabe a crab bishi. MPP 2024 manifesto no Asha Bosse, Yapomudin one shenanigans and Samano or Beshi Mukina. Afe so will be re abe for Kwanya or Faso Edidi Juma ewo ye health project no more. Was also AC agenda 111 Ayar Sabia ewo May Munina. Ebeboa edi inyuma empemo dioson aba ama adopter for nurse for any apomudin adwuma for. Into waitress say a nurse for when ye adwuma ye nu na benye adwuma ya na. Sa pepepe wo benye adwuma ye no wasanya ahoto ewo adwuma nu. Ghana for Umayam boy apomudin hye ho ban. To wabanama Dr. Baomia, to my number 1. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, OTEC Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, aye na sienkam. Dise nyuma obia ni nyuma, nyuma no doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso edidigi. OTEC nyame ma wonyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo die ne kyense the cancer ayi ni na asiankam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumofrofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo wonyi nkire ne dmanu ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu eni mase nya sa na mo tie o mo ka se adwuma na mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho efi sa abre do hwiri kopum bra odu obia bekɔ wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen kitchen Passion. ejare Passion. ɛhɔ no ɔne ɔdae Passion. sao so onie Passion. kwan bɛɛ no ɔfa so de ɔdae ka saa kwan no O kasi ya na nanu nti ya manu anu aduane ma. Na da bia yekɔ. Na eme bia kɔ osuma munya ba akon. No anu no akyekere mensa kɔ machi. No kata ma no me dai. OTEC 102.9 ɔkyekere wo nsa kɔ wachi ɛwo jaade hɔ Passion. na wote fam Passion dabi. enti ɛnyɛ kɛtɛ so koraa na ɔde wotoe Ayata tete fokete ni bi. na se ɛno na se jaare hɔ ana Passion. tete kɛtɛ ni bi se jaare hɔ ɛsɛ hɔ dada na sɛ oba ho nti no ɔde sɛ hɔ Passion minimo. enti na wo tete kɛtɛ ne so Na mte akunya so. ɛna ɔbɛka a woto tete kɛtɛ ne so Passion. ɛna ɔkyekyere wo nsa kɔ wachi Passion. ɛna ɔne wo dae Passion. enti wo ɔne wo da mprɛ dodoɔ sɛ Minti menchele. wobɛtumi akyerɛ nyɛ manim
obe yamambuofu keyam de bebo wa hanu munye kenketwa wona no ba wa me kan kyerem wo me manim se ba akopɛ no wona dai enti wona oda asai ba ko so te ha na kyese de wo kan kyerɛ so wona oda bro ba ko meboa kanyame so dokre entwantro sese wote ha enti wono nso betumi aka ne no kure bie ewom e de akyerɛ ya ama ye nso yahunu one oda mpre dodo sei miensa utiri ho soro ha nye nyankopon na ba mamia na nyem na ya ba nipa nkemetimi nsa de ahwe wo papa kokora te se me na no wo abetra manim wo twantro de akyerɛ me wone wo da dodo sei miensa ha first one de wo kyekere wo nsa gu wachi ene wo kan wo to tetekete so ene one wo da wo ejade de to so mieru ne nso se we de wo kodi no hu ena wa kyekere wa kan wo nsa gu wachi ene wa kan wa to wa twe dross ne wo underwear ni nyina afra ene one wada second one ne nso eye dai ene wo kan ade yen aka jam so ne mbetena na mso metiase ene wo ye dai no ne me dai eno nso do ko he ni jalo ha ade woni dan da mu ana odajare wa pato dabi eno nso ukodi die man kodi he endi ofre wo na okokɔwe wo pato oti ase pato inse say what ase se oye ne mpena meboa yima no hana da na what ase se oye ne mpena meboa pato ono da first one wie ya no ada no ose aso ni dem wanka sanjira wa ama wa no anka nkyerɛ so akɔ amen kan kyerɛ obia do kan so man kan kyerɛ obia nti ukɔ ye no nso anka nkyerɛ obia me ma me nkɔ me ka kyerɛ ɛna ɔso wa hwe okra enye hwe patan mate ase eduru 3 days no ɛna ɔfrɛ wo ka ade yi ɔka kyerɛ me so ɔpɛ me ne mbetena na me so meti ase ɔse ɔpɛ wɔ he ni jale na nimho ese akwa na ni jare hodi oye ne yoma pa enti saa de na wo se wo pe no saa de no a no saa akɔwe wo de to so mienu no saa da na mo ma ye bregu de to so miensa ne nso no so saa ade a kyen no so saa no ye wo wi o second wine na de kyen no saa bere de to so miensa no no ne me dai eno nso e we he ni jalo ejari biem wanfo anko dem eno nso ko ya na ode tetekete ne se ho pata tetekete ni mi hwe nsa so tetekete roba kete no dabi ayasa yi papa kete ni mi emra kete se de de hata koko ayi ni bi no pata mrekete bon asase etisu obu afu hwan mu bu na afu na nanu obu afu na nanu ye hwan mu se kena na ma wo omuwuye no se boni first no mu ni boni na so boni na dos nti ama omu so bu afu o se me ka se ye hwe hu ye nyesa ho no gba ho a o ma gu ho hwan ma ni gu ho de oba boni bia se okun obi a o ma ho sesei se boni a udi e no e bia se mi kun obi a ebi am ya sino na mku obi different bia omo akwan ma omo be family kudima asem menti ase kirikiri me homu yie sese ya nsamafo bu afu se bone enipakum adoso wasase so enti se wo kum nipa na wo kwa asama ado ha de na esi ombebu yebedi wasem yebedi ne sen se bia we asem na wakopu different bia o de fa sona ne agona eye mfato ho ukukun mu bia agona fo no be fro sade na ukun edihye ede na oye o se bia asase obaka asase no wo ba fa asase ama de ntina o se ukun obije ejafade ano ebedi wasem de se de edi wasem mo court no ti ono yedi wasem ne ebutia wa punishment wo ha se de ma wakokyere wo saade ni bia na fasana net say de wo ko hu ye net say dem ko has cage kese ene edi sikan achi shem tu gina mu kosia na wo kosia na wo untimi nyina ti wo ta ko fi mi se na ko bon wo eno ye obi a
wadi ewu asase so na wonso wawu kɔ oni Yaw sa bibi sɛ si a ebi wɔ hɔ a yɛde sekan to adaka mbu a yɛde nkosua ebi nso so de nneɛma bi a ɛyɛ awudie ɛhyehyɛ mu sɛ bɛyɛ a ne sama ne bɛyɛ bahat mo yɛ amammerɛ ne amane bi sa me pa twa nneɛma bɛɛ sa nneɛma bɛɛ mo yɛ dɛ me kɔtɔ seka ama mienu ɛna me to kotokure ba na me de kosua ka ho enti bɛɛ na wɔtwe mienu ni akora na maame isi nneɛma wɔpɛgya ne mo na me bɛ ne gyina n'anim ɛna wɔdwa ne sum sɛ soroku akye no soroku akye wai maame no ɔno amaame ana abɛɛma na maame abɛɛmo ane maame no so wɔn yɛ sɛ wɔn nkɔto funu no ntwe na ne bɛ ne nwa asasaduro nti wɔde ka kɔ maame no so na woyɛ dɛ na ateyɛ ɛgya sɛ mea nam de ma ade yɛkyini sɛ me sɛ akora na matete na mabɔka na wɔtemi awu a abusua nso antimi amɛka biribia ankyerɛ me deɛ ɛnna me so meka sɛ mefirifie hɔ me so matoto awuram na wɔde yɛbɛsie nsi te sɛ saman na sɔre wasɔre na ɛne yɛsɛ yɛgya akrakye no a gyae ma saman ne nyɛ no adwuma yi ɛyɛ me ya mepɛ sɛ wɔ mu timi hu sɛ meba no wɔnyɛ ayɛmmoa sɛ ayɛmmoa koraa no woyɛ no na obi ku na ɛyɛ sama no deɛ sɛ dɛ wɔyɛ no adwuma no nso mpɛ sɛ obiaa atiefoɔ ne apolisifoɔ obiaa timi tie bie sɛ asɛm no ayɛ meya ɛnsɛ kodo adakwa ne yɛntimi mfa wo ntom sei enti ɛwɔ mu de ne tena mu ɛne yɛde ne tweneyɛ enti mekɔɔ no ho ka kyɛn sɛ adadoa sɛ wuyɛ mani obi a mmoa me 1000 wuwe nso akɔyɛ atɔfowuo ɛyɛ ka mea na masɔdeɛ makɔyɛ wadaka ulezi we bibia ntimi deɛ makɔtɔ seka ma mienu kosua mienu enipa a wɔku wɔ me de na mempo wo na woyɛ asɔde firi me nkyɛe eti sɛ nipa a wɔku so bi so de ku de kɔtɔ aba ma ne dɛm dia mansankyerɛne no ɛna adi kasagoa eti me ne kasa asa na me de seka na ma no na wasɔ seka de ohunu wo me gyina ho ɛdoma gyina ho nyina bi de kura adwane saa wɔsɔ seka ma seka no ɛntwerɛ yɛ ama wo hu sɛ ne buo nie no sɛ bi atɔ no fa asiri na atɛnsiri no ɛbuo ne bedi soro no obuma asafo seka ni wɔsɔ seka ni mu sɛ na seka ni emienu seka yɛ mienu ni mienu nyina de sɛ bo me de ba akoto ne so ɛna me de kosua nso kura ba ko na ne fan de na asɛ wonyini ya sa na wasanda mochi na asɛ blog na ama ne nti ɛndi antimi aso na bonkum je timi so seka na ade seka wode wani hu sɛ waso na me gyina ho sɛ me ebra ba asa no me na kwa na bi sɛ kwa abɛhyɛ me ma me ma yɛ dai makasa ɛna me sɛ da bi bintimi nyɛ sɛ adwuma no eti ade ne ba no ɛna me sɔre firi hɔ no na ne picture yɛ de aba ha ya ɛna ne yɛ de atwene adaka no etire no ɛso enti bra yɛ bɔ bran no ɛna me twa ma ne sɛ ti bi twa ma ne no na wogina picture ne ho eti ade aka sɛ wo bewura me ma me ma yɛ dai maka nipa wɔ yɛ dai ɛna sida bi wo ka kra wo munyi me ka wo munyi timi nya adwuma no tibi gi bum ɛna ko pɛ sɛ no ɛtɔ ya ne de me bae enti ode se kan no bae no ode ma no na hu sɛ wasom wo so mu kua me koto nanim ile
Oduman Kumenya aye ye enka wudin. Ena wiei Oduman Kumenya me enase nkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no. Adofo ne ade hye ene ye fiada. Bosumi duba akono yawuram. Yawuram. Sesei duba akunie dumienu ne toaso. Ngaka sehwini be kase nkakra. Hausa for nso be kan say. Kedan nkakra kedan nkakra 2024 ebeba de wieye. Enefie yi eye bosumi duba akui de edikai. Emfimpinu ene aduonu nan mu ene ewe. Arofo ne ade hye awie yebema yenho ye hyiehia yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba aha eye OTEC 102.9 FM sunie awie yasenhia bio botaye no ne se yede adesua ne ade kire dwumadie no ene eba abesom na dwumadie ayedie da biara da ye ka de kire yadofo ye ka de kire yetiefo ene adasa edi yachi nyina se ye disua de kire ye ho nso ade enti awie ya yahia yi ye ba besua de na yasan akire ye ho nso ade ena awie adwumadie ye live ewo ye social media platforms ne so se oba Facebook ne so se oba YouTube ne so o hwehwe OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM awie adwumadie no etwagu enti de obeye nie wadama eya ahye maadofo ne ade hye nya adwumadie bi ntie maadofo ne ade hye nso nya adwumadie bi na onom enso enhwe awia brei sabre ya ye kasai dwumadie aye die eya no akai na wahye ne nso se baby biara awowo wadwenkyere enu nso hu hia enti odo wadwenkyere beba ena wiei yebekan no kama wa afidie yi so ama obi biara nso ate wonka awiei kura na ya no asan hye ne nso se oba Be Love Radio so ewo Spain a ena wiei Spain for a monitor show ni nyina Nyankopon hyiramo no ontomo nkwanem oba United Kingdom aburuchiman ni mu a yewo GN Radio wo ho yewo Patmak Radio wo ho yewo Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena Sahara Radio ena wiei wonu nyina nso wo UK man ni mu ya onomo monitor show no live yewo Kings Radio eni ni TV eno nso wo Paris France aburuchiman ni mu yewo Dachi Hima Radio wo Denmark eni yewo Rakus FM ewo Belgium enemu amu United States of America US mu sesi amugu so early voting guso okoso mu amu US no abato okoso sesi abato ni mu nso aye hye ewo US man mu nyasam ketua o adofo ne ade hye why na eba November 7th ena abato no ankasa say ye yawada busumi ya yomu ne de toso nso ena abato no ankasa ginam den pa ewo United na aka sa ote foreign front ne me ma me mo Lebanon na me mo Gaza mpapreso na me mo Israel fo de ekoso me bachrew amu ahunu enti mo amu United States of America mu no nso no mo nso mo monitor show no live ena wiei ewo eye Sky FM Columbus Ohio United States of America mu ena wiei mu nyina nso mu tie yen oba de achia me awiei akwa bebru ya eja akra ompom to say Nyankopon adom ho ye pa na aso so Nyankopon ne adom me nso me ho oden ye ne ankasa ye nua ye ndehye ne yade nyina maame ya Heti of United States of America. Waba ahoma ne so. Waba ahoma ne so. Osena na oni oba de mechiachia mu abegafo nyina Nyankopon hyira mo. Se de say ye Kamala Harris na ekọ say ye Donald Trump na ekọ no ebre ne nkrabia ne bekyere. Ebre ne nkrabia ne bekyere. Afi we de so ahwe oba be di ade. Baduni made America memu abato no ewo similarities ewo Ghana nso de ne so udi emu mientie hwe Kamala Harris no eye Joe Biden vice president omu na di oman ni so sese ya ye ka sei ena Joe Biden enko ka so obekọ bio
wantumi anko ɛna ne vice eba Ghana de yi mampanyina wote so sese yi ono nso ne vice ɛna sese amanyokuri a edi oman ne so ayi ne se oni amanyokuri na ni mfa nko okay Donald Trump enso aba ɛne atuti ano sese wono nso se ba aba be pre sa America fo nto aba ma no Ghana mampanyini dada John Dramani Mahama ono nso aba okwa Eso nso seba sienza antuma no enti vice president ya oba bio eni mampanyini dada oba bio sa na Ghana de ne nso te ayo enti esepa o ani pepepepepepe so hu ze ne tie no esepa enti esunsunsu aso no influence ni wom ya betra abakwasem foforo ato abakwasem nso wom ni nyina no sa na Ghana de emre ne nkrabia ene beche oba de awiai breaking the 8 ne de entanka say ye breakio say so mampani dada no say say no 8 no adani sempi obi obeba bia ye benya asem aka obo because ebi si da mama nche wade bi breaking the 8 na MPP for na de campaign pa na onum kwaye balloting no say ye hwe ba bi a obi a beda no John Dramani Mahama former president was a priaba bi oya flag bearer ma NDC onu so ago choose 8 enti say 8 no kan wan kire mu a 8 ne ho asa ajisa wo kire mu wan kire mu na ka 8 ne ko ade wait that 8 hono asem wo ho dey say you break 8 ana 8 na eko this is what I just want you to yeah, I love your explanation. One chilemu sadia. 18 dey say we din pa. Afi you 18 no na eko. Dey mom say you break here. Ana 8 na eko. Eno ni asem no. Unse tete woni e o mass bi o 2 ko 8 mu say. O say ko mu 4 ni atwitwam. 4 no so 2 ko mu say. Na no so atwitwam na enya no na yes simultaneous equation no. Equation. Sa mass no nya no ne ye frɛ ni simultaneous say na utwitwamu akɔfu say afei enkomu bio say simultaneous ekom anya sa enya no a ba anya ni din no ne ye frɛ ni say no kra say ne ye frɛ no me kan kyerɛ ti simultaneous equation enya sa enya simultaneous equation wo de be share ho no we miami nua Eben Akadum Junior o de beba ono de oye mass no no sa abne no ho obi a wa be di headmaster wa mass mu nyina da sabre no America fo ase sociology na ni etwitwa mu wo ho se me ne na hya ase ayo America fo aba be fa no so o me kire mass wo mu me ayo yo we are very genius we dey din ye pe 2 ko 12 mu say no akom say no asan do 2 ko 6 ni mu say no atwam afi na ndimi nkomu bio simultaneous equation wa benya answer ni din ye pe simultaneous equation ogoro mensa se yan kan kire o say ye frɛ no cancel mass what dey oku ade zoology no ampa dan kwa buadu o say ye fraction nana fraction when so they say equation ni mo obo that they equation ni what obo ne be ba say simple fraction just like that ne there obo ade ne there dio me there fraction ne there no there me shada ntia na ye friend nkotwitwamu si ye won kabom ye won kotifrimu ni ye won kabom ni ye won kochemu nti ye mfa we ye nkotwitwamu obo ebra beko emete wase se ni nya mass ye nya ni nkotwitwamu eno ano adofo ye mpe mo brofo no ye hia hwe bio de ye hia ye hu ya de nkotwitwamu that's all ye twitwamu awia yi obo ade ye hia ye ja akra good enefie akra do bia tvc bia sere na wo ansra ho na be mo asre ma ho nsre o ho na be mo asre akra ye nche ye tiefo nyina na ye na nyame nso so ase akra ene de ye ne ye tiefo che ne se Krobea Asante kotoko se menkomitiri mu epro akra opani bia no ne mamienu na nkoa mienu etie
opani yese obetu kwan na kwantuo no enu nkradi a odie no de odija ne nkoa no mienu ni se okoto na ntwinam 2 pound ana ode ma obi a ana waka kire wo mo se o tu kwan obedi ba eboso mienu ti oba obeje enam mono no se ne tie no ama se de ode ma wo mo no sa pepepepepepepe obewe nu na yetu na ya mono sa afei ba akoti wo sa wo mienu nyina da na o madwenwene ana ba akodi okọ opani bi ho ana waso opani men papa me wura o tu kwan o se enam odi amami obekọ beba na te ze de etie ya eso nte ensesai wonu so obedi bosumi mienu meye den ehwa ana ba akono opani ni ka che ni se ene sa ne tie dia ko na koton nam no 2 pound na wato amaw no na koton oba fasikani koton sa 2 pounds no bi the same thing na fabre no okay ano siyo me dase ba ko waka de won de otete ho a odwen ho a wanya yina na oku okyekyere ho na okotutu fam na ode hye ho independent ne ba ye no ana obusa wo mienu se obi an kofa nam na wo kan ne mra ba ko no dimirika me kofa ba okoye na okofa esika no na okoto 2 pounds no na ode ba ye ba ko no su kutu ne de afiri fam ba ya kan adai wase me de ndie ebra wo kan ye na wo koye ne metutu fam ene de share no obusa se wo so de na ye dai no wase me kosusu ho kire pani bi na pani ni mama dwen se me nkoton na wo ba makoto foforo e de abrew akra de ode share wo no nko ani tirimu no ode ko share fam no opani ni ba ye na nam no apro no ma ne be ye kasatoman mu se me nkomitiri mu pro efi se ba akona de okoka kire opani bi osusu ho kire opani bi ma opani ni ma na dwen we su de wan susu ho ankire obi a ode share wo no nko atiri mu no apro sa na wiase yetio asem bi wo ho na ohia kwankyerefo asem bi wo ho na oni abesusu ho akire no asem bi wo ho a wonko anfa nhye wo mu wo de hye omu no etimi ma wo yade na eku sunsun emma wo mu ayepa wa hwe yi a wo de hye omu bedi ewu wa hwe yi a wo be ye ne yenye wa hwe yi a eniema be sei enti pewobi ya wo asem kire wo so a wo besusu ho akire no mo na wo ka na wono so wo ka na kura no na ye a wo no ene adwendwi bebrebe no na bipie wo de asama hye omu dodo wo de asama ma na hye wo so dodo hye ase ne pe obi a wo be ka wo asama kire anya sa enku a ebepirawo empirawo a wo be diewu e sign ye hye utirimu no enti Krobea Asante kotoko say menkumitirimu ehro akwan fa so ba ye no akra me da ase ewiase emu nsem bi no menkumitirimu menkono eye men alone I'm alone soldier alone menkumitirimu de atomie de asie eye menko amitirimu nehye sasha wonko awutirimu nso a enye nipa bia na yesusu ho kire no muntie de amede to so do no nipa bi wo ho a yenkan asem mfa nkire no wa hwe yie ene yenka wa nka kora nkeye asem a woka na wa ma wa dwen tantan wa ma wa dwen bone ya wa hwe yie a ede asem kese ne beba enti menkumitirimu wo hoi ebe pro na wo ka kire obi nso a onua ka kire ni papa nye ni pa bone a obema wo adwemfo muntie he papa ya wode nam no ko kire no na wo ka kire no miwura to na ntwinam 2 pounds wode amame senka na papa no sebe oni adwempa ena oni nsusu ye pa ujiri senka futuo be na ode be makrachi wa hwe ye kura anko ka kire ni se no asi ho da bia aka ne hye saa bosome miensa oye ni ya na wa anye ni ye why na wo koka wasem wa kire ni nei sa nipa wo ka wasem wa kire ni nei anyanyam bia wo beboa o se wo moa wo a ya hwede ye ye ne nipa be ka wo no wasem de kire ye muntie ye peye nyansa na ye jimi ye so obi be kana sam de akire wo a megina na Krobea di
metie na Krobea wa afidie so obi beka na asem wa kire no onua ope wunyansa ana wugimi ene ope obi o a na wafa na no yie dada de ahye ne tirim asem wei no matter what may be me decision nie ma me hye da nkoka nkire na Krobea na mentie die besie yeah enti so obi beka na asem wa kire no onua adwene hum yeru emfiti prakupa nyia no na wanhwe yi a ubeyi ano ame aka se panyini jimifo peedi ubeyi ano ye beka kire se papa edi onim nyansa wo saa ne wiase abrabo aye boitie de ehye honne na prawo ehye honne na ewiewieu ehye honne na eku no onua emfanje onko aho adai de na ma wiase da de ato ne no ewodin enti na bi ato wo no eto we se nya din oba ni ja wo na wakoma ate osemanya broken heart wanya hwempon heart sounds ya ka broken heart na wodin enti ewodin ne nko a kire se bi ato pei ebi asida nipa somasi no yesikani wabafom na yaka ne nko a kire se ene wo efomu a wabɔ no obi abo bi pɛn ne kuna gya no ne yire gya no waye mɔbɔ ne nyina bi asisi o ne ba wu ne yire wu ne kuna wu ne nyina bi asisi o ɛnu nti ne wodin no de asie ne se yenya din kwa de made a ɛkyerɛ sɛ ebi asi pɛn mom yɛhwɛ covid-19 eba ye na bi abada yesi makiaja se no obo ne nwum bi ono kra na ne ho beba nsemi pop daddy nsema beba yesi makiaja se da so te ase o feki ne def enom ne de keke ka ho enu okoka covid-19 beba wi ase be call lockdown amanfo ko refer to Ghana ha oforiam ponsa in the year 2020 esum kateriasia mekwa ma odoye wu mesuam odoye eba ya 2020 ewiase call lockdown Ghana call lockdown bi ahokyere ba ye ka so ofuri amponza ne ye prophet or predict the year 2020 won nwom ne mu muntie die wodi na asida enti sensida na ni din dia onko na adi nkin ato ye bepe din dia ma na wo de na be ye first of it kind na mom de ato nei se bia si dade a ene e kire se e bia si eto nipa no kwan be na ofa so a ufrim eno na hwehwe na fa so emfa ise utrim e hya wonko a utrim a epro ubedi hu awu owura bi de ahoma kosan abrofo nkate so wono afru dua no kotena abrofo nkate ne soro okotena so no de oyeye ne se osade ne ahoma esen ne man ni bi so de hye ne kon na konta ne foro ye dimirika ene okotwaaye ne afre ne se me wura fi o de o kan kura me hu ano okotwaaye man ni firi abrofo nkate ne so ebehwe fom puu krache ne tiase oba afidie su bedi ne ho adanse sa watiase die wo wiase bia e wodi bia no e bia sipen enti mfa nche otrim mi kura gya me ye maye mobbo mewu we die mi kokume ho koku kona koku ho afutuo bia ni wa mawo koku ho go and clear yourself koku me yire gya me ye we die we prami o me dodo ntimi koku koko enkranhye bia ni wa ma se dia ya ni da ho master odike koko ne ho enkranhye bia ni ho ma koko go and clear yourself koko onkwa na biato onkwa na biato enti nkade atu obia bi ene okoko ne ho ankene nkieda so oni pati ase ana eya ya nwene emyemfa nhye yenkunye ntrim na empro nkunye asem no nyina nie ene perije CEO Perije's fashion ene wi akunsufo ye chiachi amwate ye domo dodo perije ye domo pa wate dako ye beba kunsu ye kotepa ye mfa bechem ye befa kunsu ni afa ho na perije fo nyina
yaba be chiachia mo ne ahwe se ne mo hote ata okra junior osana na ya Krobea Asante ena wie so amemazifo yenso ye do wate mate eni boye bright ena ose Krobea you look fresh sa fresh ni bia locate me dia de Nyankopon ase ena fresh ni bia tumi allocate me enti emphasize da me Nyankopon se na ye 1st November na fresh ni bia tumi allocate me kakra ye jataba ene abrewaba kufitwumasi adama enti na fresh ni bi nso atumi allocate me no ena Philippi ono so join ni show no ena osana na ya Krobea Asante na awie yenso ye kan ho pa wate Nyankopon enhyirawo ene wadwuma pa ne wadwuma den a onso obo edema amagana ena wie mewo mia medehye made nyina menwonko madam for papa bi honorable Oteni Yaya waba ahoma so Oteni Nana Krobea Yaw Asante pia na hote honorable Nana enenso me ho de se ahoma de pan Brazil no emuodu Brazil ahoma de emuodu pa no kre waka ni ye ensem bi a ye tete free ompotamo ho yesi efre ba bi chempo chempo ano ya yenhye dodo ano ya yenhye yano entumi nka honorable wona wanya daje ena wadi saasem wo yachi kromu hene wo faase di asem na ato no yo ana Krobea yedi kan yebeda atifo a etie OTEC FM ene awei yebetia obi biara uti nana penifo ka se enye da obetobo etwa asiufra no na mpase ndi siwo na yesi bibia ewo hasase bia no ewo awiye nana yedisa se awiye no eye blaben se yeba Asante atem south pro a yefe ho tempo na sa arehoseni asi na se oba Asante atem south tempo a krono eye emepo asase kozofo no ewo eso ekodada no ewo eso okwa ubefro popo ene wako na se wasane ofi krono eba na wo san akọ wati no eno nso eye popo nti ekane ane se ya emle ya mekata yi krono akoye mienu yese krofofrom ena krodada na esane sane a na abegu sa asuo no a itwa mfinfi krono mfinfi no na nye tete ene se sa krono a ne ka tempo isuo na eda ho no ensem no akoye mienu eye emrante bi ede won ani abo ho safo hene ya eduru anajo a sa asuo no so ena omukotena enum komfo entampidi eye wi wonum kotena ensuo ne so bridge ne so na ese nana nhwehwemu kwa trese ebi no kra nsuro emfere asio ya emanu a omonso omonum wi ni bi no kra no emema no bi etini fa emanu no bi ewo bridge no so nana nie ekote ya ne se komfodu kromo okase asio ani abre dise edu anyumre krampo anajo a asio pese one ne makra de di agro no onye baabi ka bridge no so na nka one ne ma edu anyumre a kobo beje o mani enso enam dede wi amnante enum ene nyamabone a amnante ne mabawa no eye ntino asio enya baabi ene ne ma enkodi agro di omosho omuwi na asio akasa atere nse wanwe ya obekeka no nana eno ankoso wala sa abranti ya sa me ya mekan when ba bi kue ma ni dia otobode eko enkan ofi ba bi na obetobode o tempo na okọ forest eno akoto wi a abobo ya akọchi e de aba gaso nkwanta
maame akɔtɔ ne bɔɔdeɛ egu wuram ya wɔpɛ abobo ya ama na akɔsesa bɔɔdeɛ nana maame nya abobo ya nani ahanhan atu aka ne nsɛm ɛkyerɛ wonya abobo ya no a ɔkɔɔyɛ no na nipa bi akɔsesa bɔɔdeɛ no maako akɛse ewom maako 20 ya maame ehu nipa kora ekodi saa enyinamanse no eduro no maako aduonu enti maame ne ba information center ɛwɔ tempo ebe na nso fɛ obi a ɔno no ɔte ensio ho nti nipa ekodi saa adwuma no sɛ mo amfane bɔɔde amrɛ no ɔmo meyi ɔmo sɛ ɔmo ameyi ɔmo ho a ɔmfa nkyɛ maame ya announcement ɛda miɛnsa nanso yante obiara enka maame no deɛ ɔkɔ ne kurom nana ɛyɛ ɛna no ya wadai ɛna nsu kɛse bi ɛtɔe paa saa bridge no anwonwasɛm ne sɛ nsuo ntɔ nyiri saa da kɔpem saa da no ya abubu daa mmienu koraa mpo a na esi asuo no nkyɛn nsuo no ayiri a ɛyɛ obiara nwanwa eti nipa bi a ɔmo nsuro hwee ɛyɛ sɛ ɔmo bɛha kodware nsuo no mu ya ɔmo dware na ɛyɛ abranteɛ a saa ndɛ wanya ne baabi koyi eduru hɔ ɔno deɛ ɔtee da ase abrɛwaa na ɔmaa ne koraa so ɔno nso wɔ n'ataadeɛ nana abranteɛ yi to nsuo mu sɛ okodware twɔm abranteɛ bɛba bɛyɛ sima aduasa na abranteɛ yi enya maa asɛm wasi enti no ɔmo kɔbɔ mpanyinfo a ɛwɔ kurom hɔ amaneɛ na ɛda no nso ɛyɛ yawada ɔmo ne nsuo mu dwale bɛtɔ mu hwehwɛ abranteɛ yi ana ɔmo ntimi tí ɔmo kɔ kuro bi a yɛfrɛ hɔ pompra so ɛhɔ no ɛbɛn asuopra enti asuopra nso yɛ asukɛseɛ nti ɔmo bɛn saa nsuo no ɔmo ne nsuo mu dwale paa ɔmo kɔfa ɔmo baa ma ɔmo bɛdwale nsuo no mu ɛhwehwɛ abranteɛ no hwehwɛ no bɛ anadwo nondu na ɔmo hu abranteɛ no na wɔwasɛm no sɛ mmeranteɛ no kyerɛ sɛ ɔmo hu no na ɔmo kɔ a na ɛmu no nso nipa no nso ɛɛkɔ n'anim ɔmo ntumi enyi no saa mmerɛ no nyinaa na kɔnfoɔ no nso gyina hɔ sɛ ɔmo ntumi de no ba a ma yɛ ɔmo ntwa n'asu ɛmfiri kuro no so. tubu kɔnfo a ɔno na ɛkɔm saa nsuo no a yɛakyere ne bridge no ɔno na gyina hɔ na ɔka deɛ yi. sɛ ɔmo ntumi de no pia a ɔmo ntwa n'asu ɛmfiri kuro no mu. ampaniampa ɔmo antumi yɛbɔ anadwo na odu no ɛna mpanyinfoɔ sɛ ɛneɛ ɔmo nkɔ adeɛ kye a ɔmo asan atoa so efiada nso yɛ nkɔ nsuo yi mu adeɛ kye yɛn nso yɛ fiada na ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ amaneɛ kyɛ enyan nkokɔ ɛne snap ansana ɔmo atumi akɔ nsuo no mu antiampa adeɛ kye fiada no nananom hyiae ɛma ɔmo yɛ amane a ɛsɔ ɔmo yɛ wie no a mmeranteɛ no ti si nsuo mu no nana agbanwasɛm ne sɛ 20 meters koraa baabi a ɔmo fa ɔmo fi mu a yɛ a ɔmo atwe aberanteɛ sɛdɛ ɔmo de no aba ana nea na ɛyɛ obi ahu ne sɛ aberanteɛ a watɔ nsuo mu yɛ a wantumi mpie wadi n'anu ɛwɔ nsuo no ase nso yɛyi aberanteɛ nto konkɔn so no na yɛase hɔ yaa sɛ kotokuro du ayɛase yɛate sɛ nsuo no baako koraa ntumi ankɔ ne mu yɛakasɛ bia nsuo bi firi n'anum anaasɛ ne hwenem ɔda hɔ flat sɛ wohwɛ mfoni no a saa pɛpɛpɛpɛ ana ɔteɛ nti saa mmerɛ yi obiara susu sɛ aberanteɛ no yɛ obi a ne nsa ha no enti maame no ayi no deɛ wohu sɛ adeɛ bi esi bɔne bi si kurom a yɛyɛ siisii a ɛnyɛ den a ɛkɔsi nipa bi so enti kurom hɔfoɔ deɛ ɔmu nim sɛ aberanteɛ no ɛne ne namfo mmienu bi a ɛka ne ho ɛna akɔdi saa adwuma no sisa aberanteɛ no ɔyɛ obi a ne nsa ɛha no a korɔ no deɛ ɔnim bɔ papapapapapapa sisi a woba asante atenkyɛm mpo a ade a da obiara no sɛ aka mmienu yɛ nyinaa no sɛ
Any Panamians and I say, Homobeko. In your Sakodia, any nana, a camino, now someone a dead garden. Na omanfo a wachempo eye dan die na wonu hunu ye die nti no wonu mo kase yesi nipa miensa ne beko eye konfono na ase sankom no ensuo no a krachi kokoto mu wu ye no ne konfo na ekasa ase sa ayi no sa die nti na konfo hye sankom yi otani konfo se ensuo ne se omo de enguase kan kuro omo gu nani ma se ni nyina nse bridge no so no a enipa niama boni amoye ne bridge no so no ompe ena krono so adoso kurum ho papa se mo enya sa de no a to obi bisa se so eye maami ena de koja asuo no ana fi se maami no ye announcement ni nyina no ye o kan se ono o ti asuo ho o fi asuo ho na oni asuo amane oni asuo epe ya se wo ye boni tia no a oko asuo ho a oni kwan a obefa so ti amanfo maami so ena sa mri obi ni media wode nani afa kese Asante atim nkura ye tos nkura wo doso pa uba Asante atim yi south wa nkura 4 ye nkura 12 maako 198 nti se tempo ena obeba na se mo pese mo bre na se a ene obekọ ba di foforo sesi amaame no ta me ya me kasai obi ni maame no de dia wode nani akyere na me so gidi mpo se ne kura nka me nko obi yeah eye no kre otani sa maami a ye kan onum kire se chempo ho no wonum nim no wota aba ho betoto bode ana we ni de edi kan oba ho betoy nyina no se enye da edi kan a wakoto bode e wo hoda na e wo hono a na wa pie hono se ne medi kan kan no ekuto a wa Asante atem doso pa kobogu ukobanso ukokomeso nkuru no de bebre ntire bia nipa yi a wawoi wakoye ohene wo faafi na o sikro no so a me na me se me kura nka me nko libre nokre enti krachi ni di nanu 2 days e wo nsuo na se yeyi no a onhuhuri oda ho fresh onhuhuri nana me se wo hwe so wo hu mfoni no a na fu frat ya tese nsuo ba ko kra mfi nanum ana se ne hini ana obi atese bia oto nsuo mu no wa nam ko so nsuo no se ne atia yiri ne de ko so bi to nsuo mu a na ubehu se hohoro na te se ode ai kontoa ana ai gallon asenso mu a wo senso no na fororo na ahrobi epu na nka wo nu ebi komu no na ebi epu ba di ansa na ebe yan kro na na se kontoa na asema anso ne die anya sa okay na otani ade abaako a etwetwere amanfo bo na kyere amanfo adwene ne se asemu asikrom ensuo komfo sebe ye sudwarefo asimu kodware akopɛ krache naba die nti ɛna na konfo ni gina nsuo na no ɛka se yetumi yi krache ni pie pa odidi tije die nti na konfo ni gina nsuo na no kasa na me ne correction kakra wa ensuo konfo no ofri Krobea ye fra ho abekobon ya se se kru nu mpu onfi kru nu krono eben be ufri tempo ha be 5 kilometers wadu abekobon ho ana confirm ifri atese o shares ankom no enti abekobon konfo ene be shares ankom no sa pepepepe o se die no hu yensu ntima abekobon konfo wa ifri abekobon wa ba chempo ena wo ba be shares ankom yi nyina ne se ese no ayi akire no se eni boni krono ene enubone ene emma omofufa omo ewo krum ho no omo mfa no ekwanpa so ase omo difi aka no wantumi ankyere se bia eye maame no ne boode no ene ode akoja nsuo no se bia nipa bia wodi boode ni bia na owi abode no nsuo ne mfa no wantumi ankyere bibisa na
mama no kwasem no say abrante no wapɛ this year ewu kuro so enti audition so asem de ene ni na etimi eba abonten samre abusuafo ahia ya omotu anamon enti no ye be ya ja konkonsafo so ewe mu nti egusu a ye hwe se ensemben ena esi etiri eno na sisi isentwefo ye ye de ani baako atehwa ye because ensemo a nkofo ti kan sem bedre nyemom ne ya te esi assemblyman a owukrumo ena na briefu achewi na sani amanfo binom ka akamienu sese die mienu na wo so wo chempo no anyanyam bia wonu de wonu ani abu nipa bi se wonu mu ne saa mienu no aka na na sa pepepepepepepe nana sa pepepepepepe akamienu se akoye se wo be dina kon ai enkran ekumase na ye pa konongu jo aso ti akamienu akamienu wa champo de beye bia saa mienu ne beko na konfo ni nso si so e ka se akamienu ampa abeko bon konfo wonde waka dilana eno na se ya me otani me bompa ye se ebebam na otani ompa e boni se ebebam yes yenya biaka na bowa piafo otani miamfa wunsi ha now de yenko so ani akire ni enhwesa won so mpai ba uboi ebebam na saa mienu no be ye kwan be na saa mienu ne so be fa so akọ de ebesi bia be fro dize sei saa de hye no ohene wo faase ye de na akọ fridge m eboa na nanom nkoya amamre ni amane bia na medita aka no won se no kra ne enkomu fiada enso ifiada no omukum nti eguso ayeni eteho pa ye ni disi moni adwuma ya da ase arofo we ye me ankasa mede hye otani yaya eni atenenka asante achem south ya chempo ena saasem we yesi ema abekobon konfo afiri ni krom wa firi ni krom aba abehye nkom afa nsuo ne ho se bridge a eda chempo hai die nsuo na beda ne ho adi aka kire minie na ampani ampa ni nuane ampa ba akokọ ohene wo faase ti sesei uko krom ha yesi akamienu ani slogan a eda kro ni mu akamienu ansa na sa slogan we beba no na maame bia ba betotobode ya eduro maako aduonum nipa da sani abeyi afiri mu kọ no so no so otinsio kasa onim di obi fanade a otumi ye nye obi a na fanade o anuanom saa de we is a fact nye obi a na fanade me o famade a me mfa nchew wo wiase da de beye bia wo betua soka chese me ama firi mi pemu aka kire o se me de achew se man fa nchew a oba de achia me o fa na de no obeka so de bechew o mfa nchew ewo nipa bia mu se nipa ni nim se mentumi mfa ma no enka bibia ebetumi abe hantew onim se ye wo woni a etumi de won mo ano asem eka asem eye agina hyedie bi edi nipa achi wabra bonsi I'm telling you men ni nipa ho agro nipa enam wiase nyina wodi wani hunu yi ye kwa ye bai anuanom nye nyina ne nipa o nye nyina ne nipa makotena hwere bi kenkan mu ye nipa ne ka kire na ezekuta se ezekuta no eye wo ma ye di wo mu gina se bi asemini ho se bi anyame mfasa ama me Krobea meti amini ho a na mayi oba de achia me se wo ye me eskuta no se mimi ni ho a wo na aba begina manam na me hwere ya me kaaye emu nsamo a me kaaye no wo na abehwe se ni nyina be yadwuma pepepe na wo ka kire eskuta se ada obewuo no
otese wawu asada na sikuta mra ni fie omra ni fie sa yar sabia onko na busu apanyini ho enko kankyere ne se emie ni nkan fa ne nkɔhye ayi fridge mu da muntie na busu apanyini asikuta aba si abu sumai asem sei ena nipa asoma siti ase o ka kyerɛ me o se wowu a emie mfa ne nkɔhye fridge mu watwerɛ wɔ ne hwiri mu ne hwiri no me na me ya scooter enti wo de sa mo pa meboa ne yiri nim se ni kunu aye krata to ho mumie nkɔ ye hwiri no se siye na ye mie hwiri na no mia na me ya scooter na ye hunu de ewom na mo hunu sa watwerɛ wɔ hwiri ni mu se owu a me mfa ne nkɔhye fridge mu abusma se o firi o ya scooter ntidie ona abɛhwa me akyɛ na kyira ade entidie me na ya me de hye me na me de hye wo me twa 7 na ko hye fridge mu anuanom na abusua panyi afra ambulance bra ambulance foi by ne atam krachi de bashiti adura ne ho mamu fani nko abusman mamu fani nko asem kase ba abusman yantie ne de krachi ne ko hye edna ko hyem na tamu aso si ebe kokoyi krache no sa wahu se yekoyi obi a na yebededa no ketono mba no ono mo deda uwi a ho na wegu nsa me bi afunu so aye hwan mo nka hwan okay enti dia wa kana wo ha na abusuan panyi abegina ho yo osoro ye kire wonsa niama wonsa okenkan asase ya wudie nie na ne chia mi ogina ne nkyɛn ewie na nanmo abosom no okenkan ewie wo bo na nanmo nsamafo bobo mo de hia woda hoi sese wafirim obo no obia hunu de esi abusuan panyi se wahwe masum wana ahwe wasum wase minim wahwe masum abusuan panyi de wahwe masum saa na tem ifunu ne ho abusua panyi atwa ahwe ye cheke no tamne kudura yaresabia abusuma yewu aka kwan ya mbefa so ambekwa akosie no afi krachi ni funu no aka ho na azukuta ebeka se me ka kire mo se wo wura wode ahya na ewure mu sane emu obia mfa ne nkonkɔhye mo kire so owu a samo de na kɔhye na saa asem oyi ba ma hohoro mi nsa o na azukuta fum ofiri ayi na se krachi di funu twentwene wɔn mo boa kosi se kuro ni mu ene mpanyimfo ewa abusua ni mu hya ase di wɔn mu ti wo ye da no wɔkɔ akosie papa na no nsia na ekirabɔ ni aye papa na yie na ni funu da so si dem anuanom nye nipa bia no kasa ye twesan ye ntwi nipa bi no mu ano ngo obi mfa asamo nte obi de che obi de beche mpo no kyese kyew pa bi akoso but obi wo ho a wo be pa ne kyewa pa odi kye enya yie onfa nche enti ya nipa no asem tie de o ka no na hwe ne yie enti wei ose media metinsuo ho minim de o ya me bone a metumi aye onim se ewu obi a uboni dua a enya no wa ubodua na akredua na betumi enya onim sa ade no yes eno nso wo ho ti ya hwe yie ewo kasem enti sesei na wafa ase ensuo ne de ne kɔ momra Facebook ne so na min show mo videos and pictures bi ensuo no a krache no abakɔbɔ konfo be hye ho nkom na kyempo de hye koto mu a owu ye no na binumu dware mu o na wa hwese sudwarefo betie si nsuom na ye dware panipa a wato nsuom na ye ni ayede ani ehunu no ye de ahoma ekoso na sene ya ba konkon so ni ya beka se momfa nsamra saa na omu ye o omu ko hunamu wo nsuom a ya mompesa ankofo ni bi nsoma me interview why one of the Fridays omu dware ko yi nipa se nipa to nsuom a monhwa bosomtwe
Asante ma de ye po ne bosomtwe ye ni ponti ye sori ya bosomtwe ho ne yete mompe bosomtwefo wonu mutumi ko hunamu no se mu ni nie na wa hye ne nso bia no de ahoma no de aboni sisi no de ata baabi obeje wo ko ba bia obeje wo momfa gra wa mra ne ye de aba momfa ma ya wonyimpie ti onu mu ahunu emu ni nie ye de ahoma ekobo amu ni mu ubehu ahram no osan eko sa abre na abokobo konfo gina ho se mu ni tumi pia odniti etoso omohu amu no ye mema mo ntwene mra ensuo na etweko na mu ni akire na mo nkotwemra kosi se ye be ya amamre ni amane ya ye de bai enti nsuo no mo wai MCR monfa ntoso emfa mame oba de achia me bridge we di ani ombehye so ombehye e wo hu bridge no nsuo no so de ani ye krojin yo Ghana nsuo awo de MCR yi ni ho e de ne ni ho ayi ni ho yi wo mu nkotu bi onsuo ni mu nsuo we de onum be yi wo mu nkotu bi mi hu nsuo se ya che wo oba de mi hu nsuo se bi a che nsuo se de mi hu bi o TV so a che TV so de den so bi an so mfiri esoro ho nkopo emayo ohu se ne etie no ya kire ne bridge a bridge we di ombetena so ahye ampa bridge ni so anyini tete bridge ombetena so ahye ampa ombetena so ahye no se otinsuo so ya na mfuna ma foforo bi efa wo ho TM say some from ana na wo de ye wo ne ma okay enti ado na ohunu nsuo ni de nsuo no nko ade ama mani age ama wani age bompa ye se de be ma me wura ho bia ma okay ene e ma me ma de be ma wura ho ba ko bi nso mrai na onso hunu se ewiase nipa ye nam hokwa ebra asudwafo tumi de ahoma ne ball krache no ni sisi na onum yi emu no monfa eno entosoma atiefo enhwe oba uhu dia ohene wo faase obi a wadi nsu ase na enu no ono na da ho no me hu ni se ne boso nwi ni nyina ye fresh owura bi da ho oda ya na bodwe se nwi ni nyina ye fresh ye take ahaban na so ne ye de asekete na woda na wo na mafo abodwe bi won de afu ne mini mu nyina suboso ma kora no woni fridge kama woda ho na wo se ne bossa na wo de ne sam yenu nya ne bum nwi akwa we nsuo mu wo de afew kasa brinka na fu ye kapu sani nsuo ne nya no we dem se ne nsu kom ne no ndi we me se wo de ne kwahye nsu ase fridge mu ohun se ne nwi ni nyina ye fresh na bibia ya yo de no ko to ba bi enyunu nsu we de ofa wa efe kama e de ma no we efe de ne to ba bi enyunu kasa bi sika na hwini mu ni na yi nyina akra ne nsuo no ni na mu banka na fu aye de se eyi no nsuo ne fa efe enti eno nso no afei bra adehye baaye na body abelande esese etamde ko fa video ne toso na amanfo enye binhwe arofo so oba ye Facebook ne so a OTEC 102.9 ohwehwa sabri ya ye kasei video ne da so ode wani krotu ya wisi so asheda me na meye o ma commentary nso de commentary no agazi ngrungi tuyo muni ya ma commentary kwa she ono nso magene fans wate o magene fa onu o twa ne sene na no ene ne hwene so ode ne na no na ekasa ndiesa na no na muhu okay ana wo ne ne se hwa no ana ode ato na yi se zo nzo akata na nim okay so obi a onim obi a de ohunu abodwese ne eyi obehu okay enti champo latest se yesi aka mienu no eye hwan ene hwan okay madam ase
Oba de acha me just 2 minutes on this case. And is a biniyam, is a just 2 minutes on this case. Simami akra baby a megina pa bridge ne so a sebe omonom enubone wi no ho pa na akra megina ene ebuo ene ani di a yede ma yensuo ni abode airtime me sensuo no se omonom wi wo ho ntina wafa papa ya awura ya oda ho ya kamebo me nsem amane pa ene nka mesa asre ne se obi oba betena bridge ne so efiri sa break we de wonfa we mu omkokọ de oba betena so wahye bia amunum wa akora no we se nka watesu ya wo hye na ga road sa na ka ni tizuo num surudu na ka hu say straight obeye ma wifo ni wanya asem eno ko ade sa ampa ye we die me se no bo ensuo ye natural wi ye natural enti social natural say natural bia natural enti ensuo ni so ompesa wisie no ensuo ni so ompesa wisie no na makwa kwotena so ise mu dia awe atena asieye ama na punu ayifo sansa manfo yo mu deda we sa mu dia duru zuo so ensa manfo na mbetimi wo mu a ensuo ni de mu ntimi no enti ena obefa no enti wisie na wonu mu nyina no wama wisie no watwe enti na fu no aye antima anya kese no enti mesere yemfa ni die ene ebuo emma nyankopon abode je na ebinom de sebe ase Kristo som esai sa ne ma nyankopon so na ebo nsuo no enka ne udru bridge so aye se bo aben driver udru abo pepe eye ni die ni ebuo a wode ma nsuo no na aye dai ene obeka se obo aben ya wasom bosom enti nsuo ni de wanya hwe sabra ni edi buo ene ani die ema nsuo no enko bi nkoto bo la nsuo mo efise wo buse ensuo no tumi bi nyankopon ne boye enti odi ani die ne ma nyankopon no odi ma ensuo no ene sofo no amu be ka tira wo se ensuo no nye hwe enti ni ape bi afaye eno ne gala ne hwanhwan atu agu nsuo no se me bompa ya asere nananum nsuo se wo mo ni nye den so bi betu gala wo mu a mo memene wo mo obi be hyewi wo so a montwe wo mo obi betena mo nkyɛn se wo gya ne nan a montwe ntum ɛwɔ ensuo idi mu amen hwana jesu onye so asem on bible we dia hwana jesu me se na nanom ensuo se efiri na ekoi obia obeba betena mo mu se o tu gala mo abubumfu mo memene wo mo obi biada oba betena mo so se obegya ne nan agumu mo mabubumfu mo nyitwe wo mo obi oba betena mo so se obenum wi mo mabubumfu mo mmene wo mo ewa asuo no mudi mu amen we ajusu amen ai na se amen dia anya ho amen na senka asuo ni na bu fu se dia papa we ebu afuo ya akora enka gala no ka senka wa mmene asuo wa mmene amanfo be 20 atoa so a enka obeko ko bia nko bio se masere na no mambumfu na emrem ewo mudin mu amen mate free na ekro betete news wa ansu ameme ajete me pai bona bem oba de ubenya asemo bo se me pai bona okay arofoni ade share ensem ni bi no wisdom zigi ositi krom kwagina mpa na ya Krobea Asante ewie ye mo ha chia o onu abedwafo nyina nyankopon nhira mo pa ene mo dwuma pa ne adwumaden amobo oba de awure ya ote wo nchen wo ka no akra me ka nanim de na de ka no akra me ka ni se anano oba ye nchen ha oba ye wase na 17 tie nyina ni se wo free emfantima mu na ba ye obesa ni sister nyame ncha de wo hia wo wura bi ma wo wura ne de pass em to ni trim wo pene so ma no capture ai ni tie watwa capture no ai nyame adom awura ne je ne foforo ne de na ye kama ama ode ne kwetena ne fie ba bia na o maame mo asifie okwetena ho ampa sabe de na odo okoso pa afi na ensemi kokoso afi de koba ya ne se o mu besiesie fie ho enti o maame so wo dan bi e wo ba bi foforo enti o muntu na o mo kwetena ho ampa wo mutuye na wo mkoe na wo se o ho no wo hia ase enya adwuma ye no na otu susu na ode ma wo no ani ne mpana no se omfa nto edamu nkonwa omfa nye ampa oye edema no niti a watwa mu na edurubre bi na wo se ba bi a wote no wotu firi ho
nti oha e na ono ne mpena no esa ne ono nso mpena na je se mpena na je se nka mpena mu kuratwe na awura dia wo se won dia o ma me obo ma me tu ne fo se mo onye me masem nti se ba ko na wafa no so ohun se wo mpena nan kura no a enha no enti wono ne mpena no bai ebesesa anyway eni wono ne mpena mpena no ne mpena no ebesesa mpena pani eni ama no so omudi kogu baabi ensan se na ba ma ne mpena ka ho nti no awura ye ntimi anko baabi kura omudi ne ama no ekogu oni bi enti mpena no ene ne mpena no ena de koye ni ti a watwamu no edrobre bi ema ne sister bi a ne mpena ne sister na omote baabi na wo se wo mutu enti wo mo ya ne se da bi wo musika wo mutu sa ne te de a wo mo ebedane ama obi enti wo mo dane ma awurai o kire se na nka wo se nya wo no a wo ye ne nua be ma mpena de a nka na obeji 2000 na we de esan se wo ye ne nua be ma mpena nti no obeji ne 1005 ema wonya mu 1002 nka ne de 12 million ema ne mpena ne maame eye na doye eso ne so 3 million enka ne de no e ma ne ye 15 en ode ma na kuma no na wo say ebrebi ne yonko bi efira kwantu mu bai en wo bre ne phones e ma kuma ko nwotwe ya na iPad ene ho ne din ne de mi ndimi mobo ho 4 ho 3 ho 6 ni nyina bi wo mu iPhone 4 no iPhone ha wo mu abi hunu eye ma kuma ko nwotwe en wo de bai enti wo de bai na eja wo ba ope okunu wo de ko ma ne mpene se ene ma amanyanie ene oso obi wo ho age se ye ho adwuma kakra na ye tonton ene ade afi phone so odi eyo hwep afi de se asa wo mo ho asa wo mu ni ho aye nwanwan ni ti a watwamu no ba bia wote no ani sister ne dan no ebre bi du se efiru ane so ogi sika chale sika ne ma ya bedu ho ni me sika bedu fama me na me fa ntua na me ho ntome wo se da e ma ani sister no a wote ne dan bufu yi obetu ne fine ne ade lock gate ne kura ene wo se da bi sika bi nche sika bi se me wu nua be ma me ne ma se won ho na ye ya ne je se wa mfa wa betutu dia ene me so be kwan bia me fa so bia me so me je me ne ma na no kire mu se na se be ma eno so o de iPad no ba ko ena phone ba ko e ko ma na se no na no o de ko ma na se no eduru se wo kwaje no na se ni su one day one twen krache no ye wi yi mpena no ena de akoma ne papa aha okay e bra eduru se wo mo o kwaje no oba ne kwaje no na papa ne se wonhunu wo mu tuntu wo mo hwehwe ne ma bi afa de ebra ne so no o san afre na o se ada na ba ho me de ma o se papa di asem na wugen obeka papa ne se wo de ma no no se papa me ba ye wo se ni wo hwehwe wo behunu mu tumu de mo ne ma afa ye dai wo se me de ama wo da wo nka ne kure enti wo ma awura ne se sa asem ne so e hye ne pa enti ne phones eni ne sika akodi ne mpena no no oje eni de akodi ne mpena papa ho nyina oje na ade eno ana ehia no eno de beda ya akra awura osika sai na wo capture ho Pacha 4500 osi ni deeper de say Kofi Apia ana capture Kofi Apia inti capture wo 4500 then ade ebio na phones 8 oh phones 8 Pacha phones 8 and ade ebio stuffing chair and a TV and a fan TV fine and a stuffing chair Pacha ni nyina wo krache ne ho sa asem we ya wo kan ni papa no nim hu bi Pacha onim hu bi Pacha makachre no wakachre no phone wo call papa ne ho no papa ne ka de na kire ho me koya me se me kwakoji phone de wo no ho no na o se odia like me nko omutu free de mu ho nti me nko na obehwehwe na obefrɛ me se me mbeji me hwɛ ya na on frɛ me na me se mba se mpacho wo se obefrɛ mba wo mfrɛ me nti ma besa me ba beji phone me ba ya papa ne se odia ama me wan so mfa we ma to so di amount be si sabre ya ye ka say nyina papa no so di amount ye frɛ papa ne say capture papa de say unim capture papa de opa nyina akọ aba bra wanim kakra mame unim awura ye oti we aha bra wanim o de fansa gu we ne sokra sei aha na kasa ha unim no kwan be so opanyin ya de ni ye ma kakra mame unim ne se oba
say adiusi ni na fidi wo kira wo nsem mu na say fidi ono na ewura no tobo me pa chawo se si asem ya ye kan wo as eja odi apiem enti wo ba kwa wia phones en wo de bia brew ena won so wagye ena watena so abaya na hu se phones ni bi meba tobo me wo de base ya me de wosoma abaya na hu se phones ni bi wo ho waba ho be ka kire o ma wo kire se phone ne kura no kratch ni de bi brew afedi e fama me a adane asem foforo wasem a wo ka meba tobo wasem a wo ka ne se wo de ama abaya se wo fa ma me wo so wo de ama no ba cha woni mawurai wo kwan ben so ni se meba kufia pia ana oneno me kra kufia pia na minim se o girl me handan se me kotradan man kotradan ana mkachen se o musisi ufie na mkachen me ban se ontu won kufio on kotradan na mitim ana man kotram ti kotram be almost be 1 month some 2 weeks ana mko na mko hu arure e wo dem okay man kasa na dem ko mi san free ko be bia miti tim ko bia miti no o bai kufia pia no bai na muzanse kufi na mi ko fio ko to girl bi na girl no free e dem girl no free no so da girl me hu na menene ti hon ti o mutra dan be so almost 2 years some 6 months no yesu dan misikasa ti darwa ji na die to ji na die no na ja be ka chirem ana ogeri sorry na musisa mu nema minimba bikwane onura modify to na etwene mpra enti se phone no mi wo na geri edi phone bremi enye kufia pia na di mami geri ya na di bremi ana obeji di koi ana sand ba odi na mni fi to di mami odi brel se fire day de man di ba en se setam no ni odi kofi ku se ni phone wo kofi ho ni phone akodi boy ni ho di boy no fa ni phone man na nye ni nyina ni no di ba fi to bi fi na odi brem se menye na mi fa no min kan kire no fa dia kan nye den emeka hu enti we nu kofi na de koma abaye meba kofi na de koma abaye e na abaye de brew se enye ni nyina no enti kofi mfa de aka nka ho ana jamejiye mejiye no edi be some nfa se be 1 month some 2 weeks na obai san bejiye na de mkodjuma ba emba bi no de beja me nkola no e won maya mienu ho na mja beja o de beja o mu se phone o mu fantu ho timba na breast no ka chem se da afia adi phone na ba se fatu ho nam sim nam di phone tu ti wo mu na ba se o beji sometimes na dan edem no na o so be twa hotas no mo ye yi ho ne manyina di ko ma bi dem nam ka chem se oki se o di ba no e ho a o de ma me hwehwe me hwehwe a me hu aseti bia me do ade be bro ti wo mo na ofre me nam ka chem se afia phone de me ka se me di ma wo no me di ma wo no wan san fam le me biem asema gari be ka chem se me kohwini pa se wonim se me ya kohwini ana ma fan phone nam so oh sa wan wa kati phone ndi lucky ye yi ndem onyem na phone she ma mi enyem didi matem nintinu on frame mi biem mi hunu biem pepem enne be yam de be hunu he so aso de ade bremi na wo sabi twan kontu po se ai mi ba kofia pia na de bremi a mi enye kofia pia na de phone se brel na ka bibia se enye kofia pia na de phone bremi mi won kwara wo no afia de ba ye bren kolan wo se wo mo nye mfa nto ho ento ho enye kofia pia na de bremi wo kala ya na de bremi first wa wo na de bremi ana abaji na asan de ba minni ho kra na de bren kolan na wabusa kofia pia ejei se abaya no se phones no nye ni nyina nie enti wo gene phones ani je mafra kofia pia ni busa no se kofi setam kra no gari wo ho ni mienu nyina no ho na mka cheze kofi girl nsi nya ni phone ni ti phone kwa wo ho fa bra na me fa ma no ana o ka de mi yiri wo ho mi ba mi yiri wo ho mi mani nyina wo ho ana kofi si won de oni phone bia o ma na ni phone wo no ho ani no de bra no
ana mso bi di phone atu ha bepim na mo fra mi amede be Kofi sa phone na e wo ne hwa ni phone wo hwa ni wo ti hobi ono wo kanya oba ni wo hobi me yiri wo ho me ma nyina wo ho check police station e ho na mti ho no bokan ana phone da ho nti phone da ho me nam so di matem ni nti no me mfa me sen kan oso odi watem say odi matem ka say me yekohwini mi se me nkan kure pa nti o kasa no ano kati phone efiri obusan say wo hu me da sabre na de ba ye say o say o de phone ne ma no e no say wa mfa ama no e no be frɛ o ka kire o so ye kohwini sa wo ye die ni opanyi mani sa me santini pio pa o ye santini me santini pio awura wo ye die ni pacho fantini okay language barrier bi abaha monje phone nyi ma me na me hwa de barrier bi abaha adofo momwa me akuapim ni betumi aka kire obi se me paw Chelsea o ya bia se akuapim ni no kan sa asem ne kire na ya asem ba obi otenchen ode me pa acha ona kura ba ho no be ka kire nse o ya agro muntie di America ni ye muntie ni ye mfantefo use the word akohwie ewo kwan bi so se me ye santini be ma meka kire jataba se o di ntro wasema wo kan enye no kore sa asemu ya amakan se fantini ka sa asem ya de akire jataba obeka ne sen language barrier no aha mimbusao language barrier na aba no eno ne asem bi wo ho a de me te wo me kasem me de beka ene de wo a onya me huni onso de beti ase eno ne sa asem wi enti abaye papa panyina ote hei na obebie wa no na wadidi nipa obetumi awo watem okay so phone no mienu ena ewo manim ha ba koye iPad enu nie me pam chow for the viewers examination enie ena echire nie o sha phone no na hye bi pa we nye usable se bi a use ana bibi ana ye use nso dia na bi eni na ne eni no enu nie ena phone we no nso eye phone ben mo amuti a munim phones mu no ma hu se apra ya ka ho ni bi da kire iPhone ya kire 7 plus we no okay Kofi say 7 plus enu nso nie enu nso baako enu nso nie enu nso wo hwe ho na otumi hu se nioma we akeka kachire is either say baby ane ye de ahye no ye mfa ye nsa nka ana se ye yusu a na ye ninini phones ni mienu eno no abaye yi se ne iPad key pass ene iPhone different sa nwotwe ene yo ewo Kofi capture ho sisi Kofi apia owo hen good meba me examine phone no but answer no me examination of the phone no faith homeopathic clinic for abedu enti awia yi Kofi mo aba abedru die wada amasom abonsa akwa nana mejo so Kofi na umpo mu nana nyame adom umpa ebo ene wadwumaden a ye de som Ghana ment da bia ye wa hotom good ye de nyankopon ase awia ya sa hia bio eno kre na ye ba be som na faith homeopathic clinic die ye ni mu hia se yi a that's right mo na mo kyerɛ ye ma ye te nioma ase that's right yes akura na sa wosia gum fi say ye hu nioma e fa ye nipadua ne ho a e boa ma ye gina ɛna sɛ yade ankasa kura nipa betumi asa kyerɛ ote yade na se faith homeopathic clinic nyankopon hyira mo awie ye ne mo ahia yi kyerɛ ye nana nyame israel ye beda wase fa adwuma na wo ye no nyame ensa ni mo anyi but wo boy adwuma nyame israel pa wo boy adwuma den ba bia wo na bia wo te se wie ide bebia wati bebia aboso amen na onse enipa benya hoden na program say wetia
na kyese hia se na pomde no nso ma nani kɔ ho se ne ɛbɛya abra no no yade no ɛma kra ye onipa bi a wohwɛ wo huye na wohwɛ wadidiem unsuo nom wanam tutuo bi ne niema bi yi a yade no obɛba kra no a ɛnyɛ niade wobɛkɔ entem so but wo ya ne se bibia odo nsa bɛka de bia bɛfam de etwam bia bɛgye bia nom agye bia didi a ɛne ehwɛ hu sɛ yade no nso no ɔne ye ne tie yade ya nti duru time se ya no nya adagye no wotie se ne bɛya a wo nso yade ne ba wo hu ekwan abɛfa so a ubetu ho anamon face be party clinic kuma se ya wa hene ma okobi 18 ukwa Accra o Santa Maria Nteku Junction ukwa Western Regional obogo so older sida boga dan nchen opay omo mota krade no nyina nko eye Anaji police station nchen opay me so de atie ni say yade emfa kwa ba akoso na eba oban so na so anhwe ni ya o che woni pedua no mu a ne kono ye den sure ena yade che wo ho so a sika ade be kono so edoso eya ono nso ebedoso enu nti ene ese ntwen ma yade ne ma wo ni pedua no wo na nim se de ni pedua nsitie wo nim chen me amete ya me ka sei yo so sorry anopa na se wo huna munye wi a eya wo na wo be hunu na first sa na bi kura be frɛ obi a wa dey wa frɛ no enti wo ni pedua no de eya ono tu ho anamo wo sorry odwunso e ma Jonso e baka kra bi ba wona ntika kra bi na Jonso na se adew na wo ko Jonso Nyankopon so ye ne se bema entimansa na Jonso aba ugina ho Jonso ne diwa uje o se baboko e banso e o se mu ye den wonsa kan ye o school no utimi Jonso na kosoro na odamfo be wura ase ni adidi agro yeah e no di agro egu so sure because emu nya den ni kwa so Jonso egu na so obi Jonso a egu ewo heya entina panimfo bu be say Jonso gu fa kwa na twa huru but se mu odian e na etutokuro ho atwa huru de mu nya di na egu form sa entimi ntwa huru bia de obi Jonso maye obi timi tenase ana Jonso na ache no wa obi Jonso no kakra bi na beba nti be kakra no gise o pass katita ye de rubber ewura ne be ma tokuro keto na dam no na wokɔ na se ye obi bia na ehu sini bibia ye wo opane ye hwani mu no sei Jonso ne ma enti dia doctor be ya ne say ompia rubber as straw na obema tokuro kitu awe na ye de sa rubber ni pia ko akira ko Jonso no kwan enye solution no na ye ya ne say ko Jonso no kwan amana ye de aba because Jonso ne ma enti ye pia kwa na se kudu ba bia na afi atimi ama Jonso na fam ye den aba na imagine sa de wokɔ ne ye obi bia na won se de mujesi nam ye ti ya na de bia mtu be me bia afo se entwen wo so Jonso no ho ba asem kakra bia entwen tumika bra fe tumi pata kanen obi wo ko Jonso ntentem ni nyina ya no bia obi wo a Jonso kakra bia Jonso akitua bi na eba kakra bi na eba no enchana Jonso saade no obi kura wo wa Jonso awi o otinka sa Jonso saade no wa Jonso awi o gina ho na no otinka ba sa Jonso obe ya mada endidi enti na wo so otena se na otena se am ya de rubber eto be mem ni ya de rubber to bi be mem na say ma bi ya de rubber adamu ache oba ho e ma na du nyame atom rubber na ayi aba cheson obi be ya ho na yehwe hawo no odi ekinchina bre ni yehwe se de ositie na wo ma hawo na da ne so ache na obeduru ho a sie nya adaje man ni padua se homeopathy ayaresa no enye mpe ho enye so oba ya na check we na dia se kokogye do da bi homeopathy ayaresa hia adaje ni pa bia betena woni mu a wanya ama no class wanya adaje and diagnose no kwa ne be 20 to 30 minutes wow because sana bo ma hunu bibia organs no tissues no cells no ba bia how wo bia bo ma hunu good enti obani ye hunu sa de no dia na che sa boye ma yade ne sa no ayemre because adia how nana no na ho ato sure enti ayaresa no egumu ahodo good to bi be ho a enchena no ho ato no na last week me ba o fidi case be ka say ade chena ma bi efre no ba wo se ye ka me ma asem bi oh the me na say me ka ofra bruti na bo be ware wow no se ebru ba yi ni be so said date o ka so be ban na be ma no ensori nye obi a o be ware no nti wo so atwe kwa achi am ye bosome o sire yen ekwa bi e be fa so bi ama no be ma no etimenya ahoden no esunya na ye won pane bi ho o be ono se o se won o so ti se den ese pane ne ka o so ejetua to si e ni nya ka o pe e wo so sorry o ba last week o ba no afi wa frɛ ese nia o hunu ne de o gidi sa 1 month ne kra no enuru yeah ye waduro bi ye de mawo e no so
injection no ba ne de no ma na say every 3 days bia no for one na odwa obegye di ya ka kire say wo ye de obeware cause unsa bruti adwuma no na weda ne nso no favorable do ne favorite bia ho bia no dodo na mema yosem no na kofom dwuma na den na weda no nso nye favorable enti se wo hwe se obi atete oboche date be ware na de atu ni we fi amfa ware ko na ensori nya hwe wo de ko ware ho aba na oba no ware na beka de asema kire no enti yetum fe ne kas afi wa fra wo si ba bia onim se den a tedi de wo beje no kwa kakra ni no na ofa no otimu se abibia be fine powerful na nsianka nyame se ye ho no ye di nyame din na ye adwuma because prophetess no ono wona sori kese ni pa tomwom good ye ontwantro ene no ne gumu ahodo ukona papa ye de bema enti ye boka fa papa sure enye say ye mfidie basa bi no ono wo se ade a on pene say obi be ba be jedu no be frese eduro na me fire ne kra no mi hu hwe on pe enti ye pese ni tambia ni pade adanse ba adanse no so ba pi mi hu sampa adwuma prophetess Dr. Elizabeth Faith oye no oye adwuma den na obi de eduro agu ne so sa obi ani efra obi ani wo hu hwe ade be na wo hu onim ni ama ni no aba obi obi hu na de anadwo hu na de obi ho ne ye ndisi ete esine ni so ye honko anana obi timi ba oba neni no ete na eba e sha se o baby yanko na fidie ntimi hunu se we na ete batasha se kitua bi ohunu da on se taneje sa beka to ani ne so e meka ta so ohunu but oba ye fidie ntimi hunu kire se e ta afi na echa se enti obi de do begu so sa na nu kire se so oposa ya ne ya no de do ogu so but on me checking hunu de ko de aba o de do ni gu so enti se ye ta ohunu to de do begu so abu hana te na beda wani ne so enti hono ba ni hunu aka to se ete ni ama ehu adu eno emma kra na kapasa beda wani so yani de na beda ni so no na noa mu oduru noa on a gradual process na ko enti ye hono serious ye adwuma no edanso obi o boss me be anche na mo to me obi ba was me stroke na be stroke no command stroke nko na mo ye yes nye stroke nko ade tie ne se ye nhwemu kwase sure eko hunu de ha ni padua no ansan ye mu oduru da se oba ye wo na no ye nye se adwuma no ho de afidie no be kire no oti hobi afidie no kire se wo ha na ya wo ya wa hunu bi wo screen so ebegu tv no so ma hunu bi enti wo hunu a ye ne ye be kan te wo se wo ha na ya wo ya hunu bi ye wi asa print ya de ni nyina de amount obi ko to dwe cartilage na we maybe wo abriti otwi ka kese wo se ontimi ntri nya hwe e de so ontwa we okotwa scan no ho no de send me say cartilage ni nyina we oyiri bibie ye eno nso no basa kasa ne hia ha nyame nso anya ne saa wo se nyina akokọ esoi wunye nya akokọ baako a kasa ebe kura saa bia egutu kasa no joint ne so no eno nipa de no etimi we enti odo na asi wona kan wo a eso hu se kasa ne hia ene kan wo sa enti men trans se wo de duro sasra so ena wo ye nso bra na ye ntwe ne mu oduro uba duro ho enti market rate ne we kura se ma oye no bibie enye na ho no wo akwantu ma ye dwo niema bi ye wo niema bi ye wo date of birth ye on maka se ye ntwanto wo afidie ni mu ye wo so ma wo rare age ne de twa wo duro ama ti emfie na wanya no enu wo duro ni umoja ho duro ne de ma wo enti wonu ma entomfom na won so obi ho obeba no na obeso odi ni mfie sie kakra ebi ko no ne yire ne ba ye wo twantro acha ne yire se wo say because of oba no ho ofani ni age nti wo twa de acha nti wona ne ba no to a ohunu so wo kan mfie no omfie no so di sie a enya duro no pa emwa because you want to do it be 30 years na so ohunu so obi enya 75 years a ono ne nyepe enti obi timi boss baby amako biam ko mai bi bai ho obe na ne ma o friend ma se ne ma ne nkasa na o sisika o di ba ma no wo bono ka che ne friend ma no so me de mi ntua hwe je se no to na nsa me pia wo so bo ka kwantu mo ko ni sika nyino de ahwe papa ene asinye nyame de ye behwe no na wa bi abidi adansi me si enya sika ye charge no sika o bai no ene onu asa bai obi sika o chema o nya asem ketwa na so bia na onim se bia yentimi ye but on say ya de obekọ amana ko no anhwe ba bi fisha ase firi a I say de obese ukọ o mo twa abe no o tu abe na twese o ti tu a etu o tu firi ni hini no won tu amfiri wona I so obesoro na ya de nko etu obi anu moduru sa 8 years ni ya de nko obi anya stroke na no achia e be chance ye obi bo e friend heat stroke anasa sunstroke eno no say nsem fifrent wa na ye osa so obi ho fifrent no nyame nso ye ni padua no say woni padua no e ye hia
ese fifire ba bontini pedua na dwo saa ne nyame aye no se de wuye aduane kwa na ehia wa hua na adwo no saa ne pedua ne tie ti oye ne se fifire ne mra fifire ne te no na eye wo ka air condition wo so a wonse obie engine so abon se ati fifire bi ati we no saa ne tie ti se fifire ncha ase se ba na ni pedua no ho dwo no na ho dwo no ti wonse wo tie condition ho dwo pa bia bo na wa chichichi ehye na wo ni pedua no pedua ne mpe nti ese fifire ba bonten enti obi wo ha fifire ko ba bia wo se free enti obi ho ye checking wo se fifire free mu maso ya odi free mu maso aduane bi wo udi ahye mako ya eso wo team fifire no wo maso ene yo de beti wo motuom ni nyina organs ya se adwuma ni nyina wo ho ya wo so ba me ye hwe ti se fifire ne nto ade bi ni pedua na ahye ti wo ho ana sunstroke no achew ma me mfremo obema me normal onsemu a wo kan emu odu na emu nso do enti me de ha me no me pesa me ne mo kasa nana number faith you me patek clinic ko betimi afeyensi so no eye 0244 58 59 0244 58 3859 and now 0275 96 94 14 and numbers we me no na ofre obenya na mo wahin kumasi ade wa hene makoko bi 18 akra yo Santa Maria Teku Junction takra de wa naji police station in Chompe na wo kofurudua yo police junction Landry Managers Road ono wo eye western region no yo oda se da bogada no western ko bogoso station ho pe bogoso station ho bebi o lodu elubo ni ade station wa yo ho no anchen wa muwa nti uje do ka se ho pe bogada no a obi abetew na ho no unya ba na sa wo yade no oso no de wajo aboso te se din e se okoma ho to ziba beko ama hota ba abefie na ye faith homeopathic clinic apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye hepa plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abwa no Hepa Plus mixer ma je dure di pa Pavi Plus mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Yɛ ama nom ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoɔ yi atum Dr. Time daso menya wudenie wo ye kikim abna na wo ya yaro fa here Medimafo Herbal Clinic asane nyina Medimafo Herbal Clinic Dr. Time daso me ko ho a wonom hwehwɛ me mu ɛyɛ me diagnosis no ɛde be ya ka diagnosis ɛno bi
ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnumpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsan fa no yadeɛ mɛbiw apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso wɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ wɔgye ne ho die nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔma wɔduro 5 days na ahyɛseɛ pagya ne mu ɛbɛpagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hɔ. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rafokasa akane mampani John Mahama eka no nyinaa ene se COVID-19 na ebae no ama wiase nyinaa ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yi duru ye de wadana no wasi MPP for na asay economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandini a odi no pre to abama NPP to abama number 1 to abama baumia obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh whether na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene ma kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Charlie afia batwo idie madua ye bebre pa o mi hu de meto ama nimpo I don't know who they are better man. We maintain policy ba kwa mama se odi beba. Afen so NDC ba ye be bia ndwuma keten. Me pese branch executive na de omo ho begim. Se yankoko na opese o hwe a poultry farm ketwe bi ne ama akoko buo no ne ton kokoko na ma o. Ne ama eduane a wo de beto eduane ama sika wo de beto eduane ama.
Hey, na retina mosre. Onua nyanto boasie. Enti wenti na papa ne se yento abama no. Aba, papa no onsesan ye kra. Dada noa. Mudie, ma yentie policy ba ko a Dr. Bawumia. E wo ma ye mabunu no. Me pese mambunu yenya ejuma aye. Jobs would be my major focus. Now me be training 1 million youth in digital skills. Anya nunku, wo so obebie bank ama nyuma nkuma. Se ne be yo mo so betime bi omunyumem na ma fa ye mabunu no. Osan so se, obema ya to ade enne. Na yetua ne kakra. Eno ne credit scoring system no. Hey, sa? Oh, anya nunku ma me san just oba ko nka ho. Osan so se, ode ade a ye frɛ no buy Ghana first policy beba. Eno no, opese Ghana fo nyuma no mu bie. No mutimi fa ye mabunu no. Wow. Sisi ade. December 7th abatu no. Minim dia meto ama no. Dr. Bawumia, na meto ama. Anio, bold solutions na Dr. Bawumia say, ode ba ma mabunu no. We ye mu nketu akra. Me kra masesa ma adwen o. Sisi ade, enya ade a meto ama JDMP. The bold solutions man no. Onno na meto ama no. Mo, minia wa ye ni nyina. Afi we de, Dr. Bawumia vote no. Yemfa ncheche. Ende, therefore de yemfa ncheche. Vote Dr. Bawumia, number 1 on the ballot. Ora, bra. Debia sanopo ewio enumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wutimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every say grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti enhye bia ni ho yade beso woni a wo yade atete sei asene so man mu ayedne abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saati bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saa man nankasa ayare ne ama ene nabusu ekomu ayetebia nipa bebre na mu wo man mu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba bio se obeba foto a watudin Mahama Care di atai wo mo yade a etete senye tia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si echiba akrata na se wonkuta bi no obetumi akọ chips compound ani apomudi atan bi akọji ayaresa sa enhyehyeye yi ebe magana fododo no awo sa enyarewa yi bi eho ahanwom eye no kore Mahama dwene yen ho tu abama sakre papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem de. Edi asem na odi mirika ya do anu ba bebesi fomo yi. Betie, Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu aye nim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esa yare a wakwadru mu no. Wasa Kenya ne hu biemu o. Na wase November bosumi ya yebesim no. De toso ennan. Dr. Ankasa Earths nase e wana so ye wo Kumasi pechi number 1. Na dano yade nyina bedwane. Eni ti yare bia tete o no Dr. Situ mirika ne fabra so dishi aton someone tintan ya bomodia nefa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance ya ye hyew wi a e ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atu afa na say de enu Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo amene me ko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo ko kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betu anumpo eso ate
Kumase ubewu Dr. Fokio Herbal Clinic ewo Kumase Hachi number 1 prep 0242 442 166 and now say 0242 155 935 Tai say edanu ye busumi dubako ne da etoso enine eye 4th November Anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi nyina se on beka se ye nye Enti Asante masina pan asese wo sre akane mampani mahama so won hwenya akwan ne ye no emwaya ode ma Asante mani wo sisi wode sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntu nwuma se fata ma Asante memu ende yi wo hwa Asante memu a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade sonko a wato di agenda 111 no ayarsabia edunsia ena wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport ena free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to ma baomia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arofo Mwadama Yadamwase, Yakoya Yaba. Aha ye 102.9. Aha, eye OTEC. Asem Beba Dabi no asugusu awutie ena wiei o hyeyen live. Ansa na ye bekono. Enkoma na ye bo eye kufiapia. Ababa wa odeno ba yenim ha na ochre se phone ni iPad ewo papa ne ho cratch no eje ye no eno ode koma papa no papa no nso phone ni nie iPad ni nie na kufiapia we kire se awura yi kire se ya no nwotwe ene wa apia ne ho enti sa iPad nie na phone ba akuni a kire se akama akoma akunsia uyi no to nchane a ne sika 4545 million ene wo crash de ho ne TV wo de ho ne fine wo de ho ne stuffing chairs enso wo de ho opanyini wadama wo kufiapia we Kufiapia de nyamne netie timi nkyere ba bi ko wo eya oba no ye frɛ wi a ye ne udi nkita hui oni kufiapia kasai ye frɛ wa ye ne udi nkita hui oni kufiapia kasai mi friend number enko ntimi nkyere ba bi ko wo so wo ha mi ntimi nkyere oye wa wo ba acho dawi nya wo ba me yereba o yereba tuni ni so tumi sa na dia na wo ba wo yere ka kire wo fa ho se ye fra wi wo de to wo yere nim wo yere nso nya no ana wo no nso anya no wo fra mi no me ne me yere nkasai emfa semi ho because papa i fra mi fie na ma me ni ho nti na me ba ye no obusam se me yere na wo je me yere number nti so wa fra ne dia me ntimi nkire wan kasa de wo no wo yere ni nkomo emfa semi ho jata ba kufiapia we ana e frena onfa ono anso na hye asemi ba yanim ha no ya mo frɛ kufiapia e ma ne hye ne ya freno ono de hye ne se ne won ko adwuma ene obetumi ne papa aba ene me pa cho de o ka kire ye na ye ka tinya bote opanyinu ye kufiapia unye kufiapia die kufiapia ne ka ye no wo ka no enti se unye kufiapia kwa no tu mesra wo ofre kufiapia no se de yi o se ene onko adwuma one ne papa because dey ne yedi kan friend beginning no ene na di nkomo e free ho ne friend na onfa biem enti opanyi bi e wo campus ye frɛ papa yi no wo ne nchen ena oje phone no ne kasa ye na ye nimu no enti o ye se woni papa yi kasa de besibia no e betene nka ti akire na papa ne frɛ ye se woni o makasa
the enya to boase the bi papa no beba na ne di nko won say okay emu na edru ho a ye frɛ Kofi say papa no na afrɛ no ye nim no campus no no je phone ye kasa ye no e na afrɛ no kan ye san ko mfa ye ko na wo adwuma mu ye mfa nhye ene Friday one ne papa ebeba na de ewo ho no ya tena se aka na ontumi nkyiremu wo phone so enkyire yen na oba ha de wombia no no beka ho asem enti nkyiremu a ewo ewura ya asem ho de Kofi na mfa ntodwa da bi wanka mu bia nkyere wanka mu bia momfa Kofi nto so na menhwe Kofi nim abaye oso okoko bo ya ye bone wa table so bo ni bi prayers wo so kokre ni bi e wo campus ena Kofi no no ye student e wo campus wo ame Krobea su apo yi mo ena oba be hu no sabre na ne boss bi atwedede ti ogina ba bi arehwo na obehye ni nkran se ye penipa ama o ma hye sa table so bo ni mu bi enti bra be ka ba ko ho ne mo ena okoka ho ena o se ne pe je ne number nti akire ye ansa no be start outing ena o mkoye outing no an kakra fantini aba ya akoto dum ena akwa kudi ni se awura wo ekwan be so na fa ya 4500 kudi kratch ne ho kana mintie pacho na me ye adwuma wo tek me yes boss adwuma me de month buso me bia sike bia na me de amano me ji bia na me de amano me ji bia na me de amano now the man so on fanya day me de man say like on fanto no o say obobo sa sika na bosia o de ye o mo dan ni nti so mo ye dan ni we no mo de ma hanya no de sa sika no ama me into ke kabo mu ne dru 4500 phone we wo de kwa akoma papa ne so ana senso me phone ma papa no na ye den na phone kudi papa de ho ne bane na de bre no papa won kan no kre afia kan no kre won kan no okay so si papa me say wono afia na de bre mi so si nye sa do fi ya meye because wo afia na de phone bre mi wo fie wo na de phone bre mi wo fie nye Kofi afia na de phone bre mi wo na de phone bre mi ana abagiye mo musan say okay nye on de ba ye don abagiye no ko ya osan de ba o de phone o ko je ne mpre do say ni free papa yo ko de phone bia wo ne ho he me nko no ko di me ko ya o ka cha me say he afia hwe ye no ahwe ya ho do nyame obewu na de obetina se very good what the no cross that be said tobo kasa okay e radio so tie me se wa hwe ya ubenya asem tobo che ubewu ne san twe san emprado do say na ade phone akoma papa we phone bia nkoma no ne bana na me de me phone si na me de man say I card so intimi ni mani so onfa nkono nko yin free so na say betumi atom bia na ya atom papa we me fa phone bia ma enti ayede na phone so ekudi papa yi papa no me ko no ho say Kofi apia me phone so no ho ene me nyoma wo no ho na so wati oba frɛ no no na kasa na waje me nyoma ama me na me koe na me sign ba bia na say Kofi apia ba e no phones de ode bre ni ye we ene ba ku we na oyi di kire me na me se phone sam de ma na nya ni nti menje na me ja okoe papa we me fa phone bia emma no onko je phone free ni ho ma wonfa nko ja ne mama se on ema ne nyento onfa mo papa phone emma no ensa nko je phone bia free no ho eyeda na o te se phone we wo papa ne ho me ko no ho sama ka kire ni say on kan chane ba ni say me nyoma boni ho bia anfa ma me phones eni makonwa ni misike bia wonu bia meje na o say me nko no be frɛ no na akasa tim san kro no ho say so wa frɛ Kofi apia me pemu moe na o so frɛ no o de phone we nyoma tu we na o de bre no na me say me phone si na nya ni nti menje sana o ka kire sana me ka kire nsa menje enti brebe na akọ obi o se nka wo kwa akọje o ka kire o sa afra ni nyoma we na me koe se me kwa akọje phones no enu ode ma ho wan fa ma me enu o ka ade an kire o se o mutu firi o mo ho no bebi o mote no nti ohun bebi o de ato nti me nko o be frɛ me na ma ba abaji me koe wan frɛ me na me am sign for car e ba no ho se me ba abaji phone no o se phone o de ama me na me so fa phone bi ama me na me ja no ho koe
onka ho asem me kan ho asem bi me friend no enka ho hwe bi enkyere no bi metio open so si this year ya we say ye tambe na odi phone e ma me why the man ono si phone ba me on this year ye me boa na se no ka o de man repeat mo fa se mo record mo repeat o so o ma wo ho se o ba beje phone ebra o ba ye na wo ka kire ne se wei anyway na Kofi Apia e de abrew thank you busa say anam si busa say o ka o ba me ho so beje wa busa no o te wo che o ka so o ba me ho beje phone e ya be o ko papa ho sa wo koje phone ye ya be this year ya Musa said this year you wo hu me Musa ni said this year me 1st January e ba wo hu me hu e wo fie me fie e no wo ma no wo je me hu wo ba me fie fo e be di mo masa fo e be di mo atwam 2 years 2 years papa won kan kro won kan kro ba ko say wo de kika ana wo de wo ma no so wa kegu wo ma so say ai say ana say me de fo be na me akoja wo ma fo be na me akoja wo ma okay wo de kika ko so fa phone ko ja me ba me ana ba me wa yi ani ana wo ba ji phone na me say obanyi enti asemi ba wanim no Kofi Apia ankasa de unini ni nkomo bie wumfa oni awura yi ntembio Kofi Apia no de me friend kra me nya no awura ya be ka kire wo da se ne phone mako hotwe e wo Kofi Apia me ti kra da se wo se ba hey nyamtre ma me kasa wo ba ye no se wo phone wo Kofi ho wan ka kire se phone se ye 10 ye 30 ye 21 ka kire me o ka kire o se de 45 million wo Kofi ho masa me skasa me ti wo ba oni ma ni mami ena obo oni bonko na TV ne TV fine ne ono si ni TV wa ka chem se o di TV am o di fine me na me busa wo minim ho baba masa TV o fine minim ho baba okay woni mumusa se wa ka TV asema kire abaya wo dia na ya wo phones ni ntia o de ma Kofi Apia no de ma on plan se na nkonko ye ndai I card da so I card da so enti onkoyi free so okay iPad ye kita me adofo Apple de ni bia na iPad we no utumi hu free ne nkyɛn se nhwe hɔ a ye bie so because utumi hu no ase no edge no se screen na ankasa no eso abie eno ye iPad no edie enna o hwɛ iPhone no Confuse ya de phone kra o si iPhone say 7 plus o share 7 plus nso a se ehye baabi eni akoyi ena ye de apie enti se ye den enioma bibiri o ho a ye bie so okay ba ni nyina no ya try se ye beso ani emu bia nso oba de chia me wa na ma na busa de opeso busa na ene happy birthday enko emfamawo Mr. Kwame Anane, an old student of OTEC school and former SRC chaplain na SRC PRO Emmanuel Boateng any entire SRC executives and one more chese Kwame Anane hey and there you are enti Kwame osire nyankopon enhira ene na ho bambo se enkan happy birthday to you afei happy birthday bio enkomawo ye from Reverend Amoako Emmanuel oye head pastor Emma Emmanuel Prayer Army Fellowship e wanto ahodwo sayima wa church member eno se osire nyankopon enhira ene na ho bambo se enkan happy birthday to you Reverend afei capture Kofi Apia ni mfonyini nie pomfa ne ntoso no oba ade ehu nanim audio capture oba capture oba Facebook re so a krachi wei ohyeja taba bose ono na no asem se one ne papa beba ha enefiadai duru ya one ne papa ama ne papa nko ana aba se ne ba ne kura wonte ne nka
ɔfrɛ no a wɔmfa na mmom iPad ɛne iPhone 7 yɛ ɛwɔ ne hɔ no ɛna ɔde aba capture no onie adio ɔbaa sika yɛ nie o ɔsan nie capture abaya capture nie one ne twempra mfie sɛn almost 5 years sesi a ɔwɔ atwa menim baby o ɔte hen menim baby ɔte ɔpanyin ɔba ne te hen so ɔte atonsu sesi a wonim sɛ ɔyɛ adwuma bɛn sesi menim adwuma o sesi ɔpanyin ɔba ne yɛ adwuma wɛ na ɔyɛ adwuma deɛ first no yɛ adwuma na sesi wɔyɛ deɛ mentimi kyerɛ okay na owura ada na wutwa yɛ ntrɔ capture Asem Beba Dabi adwuma kure yɛ ntwa yɛ ntrɔ yɛ ntwa yɛ ntrɔ you don't twa ntrɔ ntrɔ twa nyɛ ntrɔ twa nyɛ ntrɔ twa nyɛ o hyɛ yɛ bɔ sɛ wo bɛba fiada wo papa bɛba na duru fiada na wo kura sɛ wo papa kura sɛ wonte wonka enti wo de na apɛ sɛ wo de wadwen na nam a wo dididi ma ho ana hwɛ wo taa yɛ saa de oba bɛbɔ odua ku o oba japade no sɛ bi nka wo bɛma wo wiase da wo bɛka sɛ wo nko ane bɛma oba de no ɛyɛ bosom ɛyɛ wɔwɔ sɛ kawa wo bɛnu ho na wo yɛ ka ne sei no wo na yɛ ka bi kura ma no wo mom na wo sɛ yɛ ho tɔse je so ye be ma wo ma wo betie nka sɛ ga ne nneoma wo ho de wogitum sɛ ne phone wo ho wogitum sɛ na konwa ne TV ne fine wo ho mempa be ma na branti a sɛ bi wasi so a wonwene wa bra bɔ ho mpa asomdue mfa mo bra na de wa ye ho sɛ da bia wo pe violence na violence for ne kra sisi akra no ɛhe fa no ono mo deda na wo wa hwe ya oba bi bɛka wo ne kawa ubi suye nyansa wa abrabom ge yene aye beboa na makwan bia so no wapeni bibi na ma akawo sesesi a wo mpa asomdue ye be mena kawo o ka kire jata ba se ono papa beba na je so papa kura nte wonka na nka wo akwala sa asem waba na nka wo ani die kura se ubu papa nka ba ye ya papa ko ho krache da ono frɛ yes wonim jata bai na wagigina ma papa kura ba ya ne kasa ye no nka ntem nipa be san frɛ no bie kura ye papa no isa wanya papa pa di mu no papa oba no omu obi mpe papa empe de ba omu onko bua nko afrew pe de wo ka kire sa wonte ne nka kire sa oba do omu oi ne hon sama start pie obi so onim no kai sa adwuma hoya no ha owura asamu mpeni po ohon samu tweba na betwe nso aba beduru eya odi ameba Shadrack akra aba bejo sunana ohon te sai ya mi adom ohon aye fese o cha achim police no your type friend achim police the who fese that's right and now we Dawood Herbal Hospital mo de me frɛ mo se ade ayofo kyerɛ sɛ mo se amoyo mo ba ye amanfo anya adanse edi mo ba ye ahoto bebre na aba woni pa abrabom mo ba ye woni a awo ho eden ma won emema wo mensam nkoyie pagya no na pa ho mo secret ne de akra beda se me fa kwanya iso achia ahwefo ne atifo nyina ojoso Dawood Eba Center sede nana edika kan abusuafo agesa wa amma ye yaso ye no ye se gesa wa amma na onya bedru nko anso de a adanse a ekoso so yoba na se ya wo mu a apa hu wo beka bi se wo be man so na wo hweyi ebi another form team because enne mema bebre sade ha mema bebre oba Dawood Eba Hospital a ye be man so a ebe pagya esan se Dr. Dawood Odaya no woni maduro eti ahaban enima haban
enim de nyame de adom yɛn de yɛ bibidru enti ba bia wo tie ye bia no ye hospital ne wa adwo so abrosan akane na Metro FM wo mu no ɛhɔ na Dawood Eba hospital ho mesro ye adwuma dwoda kosi memenda anopa no nso na doctor sahye adwuma se ye adwuma akopem se nunum bɛbɔ kwasieda enka adwuma di ho kwasieda de nya adwuma yare a yesa dɔso ebre ni nti se ye ntimi ama ode yeso a enu nti na ya na abre bia ye de ye number ma wo no enti apart from ani wani how de a eni yare de ye nhwe enti Dr. Dawood number me di kind ama wo ebia na wote kem ebia na wo kɔtɔ ade wo store bi wa hwe Dr. Dawood number won sanka me sure the kind free doctor is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dr. Dawood no bekasa akra sisi a bema bi a wotie ye besre koso na ni nyina so ye yare kosa eba no doctor me bema na phone aye ketekete doctor me bema na sisi a no empaja bio papa bi frɛ awie na ɔka na asɛm na areho wɔse doctor me ndira so nyina ne wo mate sɛ waso ye de ye ba e bepeja me ne wo kasa me yira ma me da penko na wotwe ba ko pe akra sɛ oba na park ne niema nyina sɛ wa ma Dawood Eba hospital ama na mpeja obekɔ ye kasa akra no osu ofo so wɔse doctor me mfie no enkɔ anim bia saa enso bɛ sɛ busu me nsia nie ba meteme yira ase because we nipa watchre ne koma che akra 6 months there 6 months ade re mpaja akra no se wo de aye nsanom areho Dawood Eba hospital se be ma bia wutie ana se wutie OTEC FM sabri se o mema sem enko yia eye yare bibi ne ka bibi ma bibi ba bra Dawood Eba hospital Dr. Dawood be boa wo akra mema wo diabetes we mu be se du gyina nche mu be se nkron wo problem o mema se mu obi de akra mpo de akra sori na okọ ne ire hu ana ade na dwo be pagya ji said the next day areho obi nso de ne nya diabetes na bi a pressure moja broso because akoma no adwuma esese ye na carry moja no e the force na ye na ba ma no nso ye ntini ese akoma da pompi moja e kofam na emu ye den na otimi de ye de o ye enti sa wo high blood pressure moja broso a ese o mema sem obi de ne ho a adwudwu nyina ye ne pressure sa wo ni ku a wo tie ye no omra Dr. Dawood ho oba Dawood Eba hospital a enye se obeka ai say doctor me be ma na phone ya ma waduro say jeko na enko pagya na bi akra edi kan ye nhwehwe mu ni ye hunu say eye pressure na de bai eye moja broso ana say sichire yade ananem yare ye asisi a ate sei akra asem no aka yo careers sana say sofu bi kura akoka bi afa enkran university ho asan ba be pachew akra amanfo career I'm telling you HIV is wo but the way syphilis ni gonorrhea na spread no nana ehu enu na ma ni bebre sisi a obi afra doctor me pedro ebe ma me be ma mu ayeden me pedro ebe ma me be ma ejina so me pedro me be ma na fon be den na pagya mu Dawood Eba hospital say wo de say saati bie na wo mu a bra Dr. Dawood aso ye obehwede ye koso no yade ye de saade na ba no wetu ase owi ana wa ma pagya wo pagya eni o kaja jewa edije edije guy be free enra of us doctor me de come no kan nyina no in fact me your mind say adwuma sika ne de ho so doc dia no mudi wonu bedi uzu nya bi ni akra wose me ka no kra na cha me be ma nya adwuma 28 years akra emfie duonu nwotwe ne be ma nya adwuma areho nana enti ba bia wo be ma bi etie bia Dr. Dawood se wo de bra sa wo de na wo be 2 years kra bra good obe pejana ma powerful Dawood Eba hospital powerful se bia na wo de no nye se ewu ana adwodwo ana afon but o prostrate no
bema bi anso te wa ball prostrate ho ban operation ball prostrate ho ban esan say Yesu wo ho Peter mompaye I love that quote kra Yesu wo ho Peter nkobompaye onim said the Wood Herbal Hospital wo ho dia ni wa chinjira bio yeah I love that enti wo prostrate na ho atochema ida say mu wa bie prostrate no enlargement abem especially when you have diabetes it affect womo every 50 years ko mfia du no mo ko o ta experiences ade no obi nso de na akra efri abusuam genetically ebi anane papa anane busuani bi was a problem ni sa yare ni bi okay likely say obenya okay and nenam yare na aba ahodo bebre no akra side effect your prostrate no young guy ne ya hye ne rubber onyini nuru baabi ane ye rubber hye ne bema mu akra but bema bi a wotie se ne prostrate ida se ya hye ne rubber ya hye o catheter Dr. Dawood Sebra obetreat wa me ye rubber no sure ya hye o rubber be 2 years ni ya hye wa ne yi ya hye ane yi Dawood Eba hospital o se daddy tu anamon bra piao oba doctor beboa o de ne nuru baabi e be hye rubber ba o te se Johnson de akroko gina obe Johnson obe ya kakra bi na be soso ochim koko okotena se ana Johnson sign de be man so de se wo Johnson profili akra so to me Johnson abawie no aye since ne ho atono oba bi oba o ka the same to say doctor me me prostrate no me pese mitimi Johnson na me prum se me kan no that's the doctor say akura ma read Odiwe oyebema Dr. Dawood number is 0244 64 37 0244 37 obi die no nso ne prostrate no sebi Johnson de no anka no ho a akra na Johnson no yogu ne ho enlarge to the extent say yeah na de na eba ontimi in control rather with the hospital akra say awo minua ba ko akoma to ye amen Dr. Dawood ye de man mema nyina to doctor sure ye kase nkwada Dr. Ba Asante region ye de nkwada na to doctor no akra ye kan ya nwi yeah enti minua ba bi a wutie bia wo ne ba ma na ware ache awo no wadi kan nyensan pen wonyem ye na de ne sei efiri ho empa ho shirm brother Dawood Eba hospital ebe pa ho simple wo so mezo ya agura na dem wa be frɛ be o wanwa apa ho obi de no nso wawo bara owo ye no be se emfie be nwotwe awo na teko emma biu omra Dawood Eba hospital na obi de no sebi ye bi nto mu da obaye on de nrua na oye ge bi obaye akro ne guy ne ba o se doctor ye kwaji adru bi wo baabi na me sawie a sebi me yim frama kankan akra asa ne yem niam asai ba ne nyina mu no hwe ama ene unim se ye nua ba ne nyim wow ofri agogo Asante achema agogo ne ba wow onyem bo so me miensa wow enti ba bia wo ba wo tie ye bia no se ya wo a me mfa nyesum bra Dr. Dawood obesre say Yesu wo ha Peter nkobompaye I love that na Yesu tie akonwam Peter ne hwan a okobompaye Dr. Dawood wo ha emfa bio yeah obi nyomo bi free ho ahwan bio enti Dawood Eba hospital no enem yare di twa to ama menstrual syphilis are very common gonorrhea are common chlamydia are common unim say ye kan nem yare ana bebre adwen wo gonorrhea na syphilis ne so but chlamydia no so very common pa chlamydia ne gonorrhea ne se eno odun so a ba mutimi ye wo ya na se wo ba ne mutimi ye wo ya te se gono but syphilis ne dia ana ekeka we na e frɛ ne kekae otu abun se opose ne be masa ojunso wi abo se ne be mu keka no no kram won zipum akra areho ama obi wo ho a wo ba bi wo ho a wo ne be ma hyiam na nsuo na sen aba syphilis ye wo cha ebetima ma na se ya hyehye wo beka se obi na ya obibi bra Dr. Dawood ho na se hyehye no ase mako akra obi tiwa na ase mo abi ne nam ne ho sei ase ne ho ne mani mo abi ne nam ne ho sei
omra Dawood Eba Hospital Dr. Bebuano. Okay. Yare bia aka bia say yes stroke anamuja bro so yare bia. Okay. Doctor Ebrenaso. Akra hospital no we so krapa. Just krapa. Kane baby ana Metro FM wo no. Yeah. Sabro sign na mu ne wo. Ye adwuma joda ko simemenda. Okay. Dr. Dawood number ni. Apart from any yare any dear how a doctor and the akabia also nina also 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 68 17 another 17 Dawood Eba Hospital. Ha! Yama yaresa. Piafo. Yesu honso a. Peter Wampaye. Insida. Oh, se mene Dawood Eba afushia. Ya na me kasa ye sexy. That's right. Yeah. Me call doctor ho. Na papa no ema me duabi. Osio akra akwaba. O mama kwaba no ene so odi dua na ehye bensam eye befua. Good. Ena onu nso ni mama mre ti ode mame no obubi aribia mo ode mame no yes obubi good de hyenanum yes ena o se akra kwaba na ode mame na Shadrach akra say yes wo hwa I love you guys. I love you. Me ba cha friend Dr. Dawood say ya na ode papa don kasa wate papa ni wadro say we doctor no papa ni wadro say 0244 88 64 37 and 0201 681 717 and we are Lactus Enterprises so kumasi yedum as that house okwane so anuanom ne adofo yede yeto adansi ho neoma say uyo bi a PVC pipes bent and fittings ebi wa ha Turkish doors, paint, chandelier light, wall light, electrical cables, tiles, kitchen sink, WCs, pumping machine, and yoma ye use your bathroom. Nina non ne papa no Lactus Enterprise ne ton. Obebe dum as the house of Quaniso, Ubehuye. Your number is 0242 61 6585. And Dr. Ebenezer Jamai. Papa wona ode hepa plus pavi plus mosnaba no yankopon hira papa yi adofo naduro no eboa adasa eyenuro miensa se wo obi a wodwene well being honko ade ama se aduro we bi mel bowura drugstore pharmacy over the counter herbal shop baby aton aduro bia bi seseye na kaso ma hepa plus pavi plus mos enuro we bedwene well being ho enti yade entumi ni uso atrentwie onuadofo a wutie mie mana mo toe se bibi nie na wonte ase ya obefre Dr. Eben o mense se semonye emojabro so bi srade bi adore wabroso uni atenka waye mre infections bi na how immune system no aye weak dwene well being ho Fred was 0542 778572 and 05913 67898 MSP 30 and also ye medro e ma sebe momenses problem abemu paano edro amuhia eye MSP 30 edro we ultimate clinic for na akofade aba so you obi a omenses e ba eye wo ya omenses ne nta mensisi so yie obi de eba very heavy wabu ne nsa wie no in between ne o say flow nkakra obi nso menses ne makora ama say fibroid ovarian cyst hormonal imbalance ne ho agigigi ma say aka kire so ntumi ngokora kope MSP 30 edro de bi nanonom na incorrected your man fama Freye unti bibi asia 0541 72 7818 medima for herbal clinic eye Dr. Time da so obekumasi ebu akwa agogo e hona papa ne wo papa no nam nim di kwan so de bibidro eje adasa hwan na hepatitis A B C stroke yade kidney mu hawo mreyo wo mpam infections bi ha no low sperm count and prostate mo how all pa wo no nya na ne menses inkoyie fibroid wa stomach ulcer hernia ebu akwa agogo is the location medima for herbal clinic frɛ papa no Dr. Time da so no ankasa no ne won kasa 0244 77 4282 and 0245 61 63
36 3p garlic mixture duro na piwak natural health for na de duro yaba so unya bi na sa no mu aduro itumi buawo ma o blood pressure ba bi ene na mo a wo mpe o cholesterol wo so immune system ne nyadwuma yie utumi honhono te se duabo nso nyaduabo onua pe 3p garlic mixture na nonom aduro wi babu adi wakagina mu wate natural garlic wum inti abuo ni peduane pa oba Misty Heba Kolinag Dani Heba any all other pharmaceutical shops are being be Freya was 0248 92 8824 and at 0201 000021 Volta Drill Limited yetus you and now we say wuti me na wo pensu atu e wo fie wadwumam ompotam wo yensu adwuma yen ye betumi atu nsu papa de amawo na amanfo hu se wunsuo no ede Volta Drill Limited ye boho drilling one will be abetu na wanya problem e wo boho ne ho a wo free Volta Drill for ba bisiesi ne kama de amawo ye blowing pump installation pump service ye wo kumase ahodo dabai ye main office ne wo ho ye number no ne hia frɛ yen 0244 299 520 and 0266 43 2210 Abapa Mall your biggest online shop onia call iPhone no App Store Android phone no ko Play Store download the app no eni anidwa ade bi anipa hia bia no ebi ho just click order tia kafa mumu baby a wo bia de wo pani be deliver ma entade a ye hye de nua ye electronics appliances ni o me de siesie kitchen nom ne de keka hu abapa portable washing machine kra no 399 Ghana cedis ye be deliver ma nationwide your number nso 059 338 6133 and 059 339 1848 ya Bolivia Enterprise for future life smart food no enuanom ejetuato wo de ye se bra be kire wo yade mu de hawo na ye ma wo ho aduane nkodi se be ya obenyu ahoto kire se aduane vitamins ni minerals ayemuma amino acids omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hyemu bi enti wo kire yade kora hawo mu a onua ebe kire aduane kora ye mfama wate opese unya sisifia ni bia beji aduane bi kura akodi ubenya bi wate so for line he ya alignment ye ne multi home ni dia nimhwe frɛ ye 0246 0150 and 0242 878090 Ewurade fie Heba Center Dr. Mankwa owaduro nwanwaso bi ye trimu adwuma utie mi a wutie mi sɛ wanya haw ewo utimu a wo de bra Ewurade fie Heba Center papa no wokumase kro no mbusi o Red Park se wakote enemu yade tre yade haw mujabroso ulcer hypertension ana stroke owo sisi yade bi untirimu twetwe waye mrempam onsabuo munye Ewurade fie Heba Center ene sefata se woba Fred Dr. Mankwa was 0241 093915 and 0549 206633 and now we odide owura kwabena boaten dodo na anim se efro papa United States of America na wo bronze obo papa ma me 1 week ni ya kina o ya kina nko a kina oba panyi mata akua eno sikapo ahima askwa papa mami ni mami we won food tech ni agro hey mami we food o ka so mo bo tech programs din enfira no pa enkosi anwumro obebu ni nyina de akere eno anu ode awo ne ba no ya ba no kra di wasan wu ama OTEC wasan yi ni sika na esa de boa wo mo ni bi nyankopon hira o mami ze ba betimi ye nurse ya ne firi mami we nyankopon fa ne kransie nyankopon ya adom akina pa akoso kumase ya pa akoso nyambe kire information center hono hono ombe ye no enti akina ebe ko pa akoso na yakotai papa nso achi enso ewo ho ene Amos the evil man osi nipa ye evil oh boy Amos Chei oye technician ewo OTEC FM ha a very happy birthday to you. He's one guy who's webuna as we striker no yeah oye na de ahye ne kura no osre untime nyim feni said your that picture you see sa na de bi ote opese de se osre a de bi ma ho ye den enti Amos anyini so de bia ne ho efe de bia Amos ho efe wanyini enso ne ho efe nyankopon hira o evil nipa ye evil nyankopon hira obo
papa ne sɛ deɛ wɔ ne hɔ nie baasisi a no wei no koraa ne nsɔ